Yeboa eka producers no banso ni de hye no oka producers no aduana bana na ya mensa Abram Power Afrija eka producers no na ya trust say so a on the bonkum ni chichi fidie ni fruma na wode ma Sompa Asem Mpe Nipa na mrantie we uko MC ahwa wada wuruma ena Sompa TV Sompa 93.1 eno aye Facebook sa ena Sompa TV Ghana omo ehwe sa Facebook no ama nyoma ekonkan eno ti subscribe na se na afoforo ehwe bi na wontie bi emfamfiri ho sabre ya me no kasai ya was Sompa TV Sompa TV na sa Sompa TV no eba ye no ni mfie mienu na nwanwasem ko a anwanwade nko a na Sompa TV ene Tarawan Media Company wode aba wo man Ghana mu a woyo ya fa chiakase enkoma ye nnuanu mo Sompa nkranza na ebi enso Sompa sunwane so ene Tarawan TV wo mo nkran ebi so enso wo mo so wo mo nyina ka ho na eso na medencha kase enso ebema Sompa 93.1 adwuma ye fo nyina na medibi ama wona wo ye adwuma TV ho enso enyina wo bi ebo adwuma ebo pa na wo ko MC awa Rashford Sompa adidie ena dodo no ata afre no na abrantie we okuta records akese nko a sa abrantie we records okura no unbreakable wo free nkramam eba ha no ekone nam god so tete fam kwankranza tachimani ade ne be fie du ni onkonkran biem o na adami jamba bia no so peso okofie na ze krache ukofie aboa huye o wo fa se fo no twe o enti sesia no se ye twa na su wonkan kra na ni aba ne ho so be kofie ye fa pa bonta na chi misremu amwate na onkofie ne mfie du pa se woni na makwantru mu ye adwuma onkofie de kwa kan se me ma me di nkomo mo tu abrante na fo yima wo ho na anwumre won wono ntimi tufo so no nware ti no oni ni mienu nyina se mu nyina no the same Cransa road mon yima no nware so nware ti mo no mafutuo no ya na mo nto para nsu da mo mo nto onu oba wonyem enso na da ekwa bi so emfa won sanfefa na furu so mo no munnim sa experience no ti ba na mafutuo tete heye enti no afia ye besimu no mesre nyame hira ne na ho den na moatumi anyam ho nam kani wate ebebu an so age so amen se o munya o mope yima ebo adwuma sa ana ka kire obi omunyina eka ho na so school fees omunyina eboa ema Sompa Asem Mpe Nipa ye konko yanim ekonkai pa kofru bo fompa ba ma so ketu am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntifo so meti adwam na mde Sompa Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so ene trenu ba betu eye chuku chakanko an ye kọ no ba bia ye nam no eye touchline kede ye kọ na ye dia kọ yanim na nanse no omanfo bi ni omde frefre me duru ba bia ye mi kurom asante mampon papa mi ni fe no tutuche no kan ngarawa ho sa papa no wonim na akobo ni din a edi bia de be mane bia no agye ama ne ho entokwa wonne wo beko no enya asem ketwa pokwa bene pom te sei bla yakopo dawruma bibi aboko de bibi ahyi o nshadam pekasa debi oni mum nyikasa o debi emo se kasa to kwa mu de aye ko yanim utimi ko aye ko yanim o bra o ho asem ba meka no kwasa ke mi judi asem de baka o asem ba meka ko so ye ko SG mo no o se bra chief o tie yen de ne banana de ye ko di terapia oh yeah, chef no. Chef. I no wo foreign oh yeah. Oh ni papa. Ni papa. Chief ya chiao. Baby o she be ya chiao. Okay. Chira wo dakora na de bre na ebidi. E de bombo. O ka so de be bebre. Oh chief ya chira ye twe o. E ya jollof no. O ka so de be mu adamfo bi. O ka se tilapia no se o masia ye no na yo. Ti ko to wo de bre yam ye di.
na meka am fami ko johwem eto fosu ye ho ye na ye chia SG mo fo nyina yakopon ya adom so am so ho ne be kokodi e free e yiko no why me na ye papa cameraman apegi ye metene ka cha nso me fo na odawro ma me so dai me na e ha me be chia pa na odawro ma kata kra bibi aboko nyango pandawro ma kakra me mpa e bone se obehye na ka ayekama aka aso na ka ayama enya me na me hyehye nyankopon abrabo no ayebo no nyankopon na ye bibia on se last na me ka be sembi cho se bible mu no nyankopon waka sembi wum wo se me na me bo sikani me na me bo hiani eni bible no ewu mfimfin ho no mo ye wadwen se wo kai obe hu na nyankopon so yemfa ne nkokot dabi o yemfa nyankopon nkokot no obi ani nkonwasi o odi agrobe hia o sa ko so be wu nyame fa wo ti ase na wan kan wom wase me na me bo sikani me na me bo hiani na eduru baabi no kra no obi ekọ amaniem adentia o sese be ya nyankopon ani mu nyamba eden ebedadie nanka sebe nyame wani mu nyamba edadie na chese nko bi hu nko kire no enso eden a eka nyankopon hyehye hu wo ti ase enti die betu bia na wa di ase dama ma mitia Ofoso bema bibia hye nyame ada romane sompa na ketua penti me nyame ase no ana ahododo de nyame ase so de waba ye besom ye benya ketua penti me ho ye pa na ye nchia ye tiefo ne yadofo nyina ya fi wo no mu nyina ntie na omu nka ye ho wo Sompa TV Ghana wo Facebook and Sompa 93.2 YouTube ni titu na say ye ba be cha de omo ko YouTube no Sompa Asem Mpe Nipa ne ye say YouTube fo ne ye pesa mo ba mo na mo bagi achede no nti no ye hwehwe nipa bi ade bia no 50 wo mbeba so wo ba no wahala yen no wa my high wo ho na yetimi acha wade wa achede so no nko a nyame ya adoma free next week e ko nti no hyase free ne ya ye monitor mo mbeba YouTube no Sompa TV na yetimi ede mo achede na ma ba bia wo bia de ye beto afamfra no say ya ye otententu Ofoso bema ne kai ye fa soro ye fa form enti wo aba no ne kura mesere nim kwan a ye de wa chede ne befa so a ye de bebla won eti Sompa TV e ho ne hia me pa ye YouTube ho no o mu nko ho no mu nko watch program na Asem Mpe Nipa na ene so de e ba no so na no odinti no wonom time chuku na ye ntime nso mo Sompa Ofoso okay na ya bre no afutu sem a de bre no e be ko tietietia ne yatimi amoa no ne ya manage time no efisa dodo no a ena etwe yen ena futu semu a yede ebrew ene no wodofo yen kan kire wo se position a wanya no dibre a wanya no ena nwumire ma men kan kire wo se emfa hunu ni pensisi nipa position bi a wanya no dibre bi a wanya no ena nwumire no me kan kire wo se emfa nsisi nipa Orafo ene me ka kiro praying ye pray fa se ewom se ewiase no ayebo no abrabo no ya hyehye ne didisuo na ne didisuo no aye in hierarchy ye wo pani ye wo duodi akire nemmom no asemu a me kan se ye wo obrempon na pani atiase de a ene me ka kiro se dibre bi adi ama wo no emfa ho ani emfi awo emfa ho ani nyina wanyini ene ma me ka kire se emfa hunhuna wo bia dodo no na amanfo eka no wo mam ha se obi wo ho na senyankopon to ne nsam na se onya sika ema ne boro so se tam na se wo dibia bi esa ka ho dia eduru ba bia wo mfo nipa enye hwe Wobi wo ani sika ene dibra bia wo wonti no eduru ba bia ne yere kura wo tietia ne so dibra bia wo bi wono nti no eduru ba bia adwumam ho no kura no wonfo obi anye hu atemdidie nko a dibra bia wo bi wono kura no kasa wo beka ade akye ne nwuam ewo adwumam awadiem empo suku mu ho no eduru ba bia ya na asefim yipa eno ena me twe wadwena si so ena nwumre se Kristo no akasa wo bewu ede che ye nkwa no se wanfa ni dibre amfa entietia wo bia nim
na wode ni mogya no ɛko ɛde gyeyɛde a ɛnɛ ma asɛm wa meka kyerɛ wo na anwumere sɛ position kakra bi a wanya no wakɔ suku a wanya no ma ɛmfa nsisi nipa eduru baabi a wobi wo position bi a wanya no adwuma wɔn sɛ wɔyɛ manager nko anti no na asɛm wɔbɛka biara no ɛyɛ fana eduru baabi a wo position sɛ wo na woyɛ president ɛwɔ kuo no so no eduru baabi a asɛm wɔbɛka ɛyɛ fana wɔn sɛ ekuo na moteyɛ no sɛdeɛ wasi agye akɛntɛn so no na wo mmara nko na yɛ adwuma no ti no wɔn sɛ kuo no eguo wɔn sɛ wo manager sɛm no a umfo obiara nya hwee no umu obiara no wɔn sɛ adwuma no ɛkɔ fam ɛno na meka kyerɛ wo sɛ dibre na wɔwɔ no wohwɛ so yie na wabu nipa bi a wɔhyɛ wase a meka kyerɛ wo sɛ enwoma bɛkɔ nkae ama wo yie paa ɛnam pani a wobi ɛyɔ na wɔmfa amanfo enye hu na wɔkasa etia amanfo nti no eturu baabi yade ɛbɔ no wɔgye ne ho ɔbrɛ yie paa ɛno ti ɔdɔfo meka kyerɛ wo sɛ yɛwo ɔbrɛmpɔ na pani ɛte asedeɛ a nkɔdaa bi a ɔmatumi akɔ sukuu aduru baabie na ɔmakɔto mpanifoɔ ɛwɔ adwuma mu no ɛnɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔmo nto wɔn bo ase na ɔmo fa buo ɛma ɔmo maame nom ɛna ɔmo papa nom ɛfiri sɛ mpanifoɔ bi a wo sukuu nti wɔayɛ adwuma no firi Kwame Nkrumah pɛn so abɛsi saa bere no ɛsan nwoma bi a wasua no degree ahodoɔ bi ekura wɔ no nti no wokɔto saa 7 foɔ no JSS foɔ kɔto wɔn no nti no wotietia wɔn so kɔla na adeɛ nkɔtɔ ani ase aba ɛno nti no ɛna meka kyerɛ nkɔdaa ketewa no a nyame aboa wɔn nimdeɛ nyansa wɔn de asua nwoma na wɔn abɛyɛ mpanifoɔ ɛwɔ adwuma mu no ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ pani ano obosom na pani ano obro eno ntim panifuo bi akoto omo adwuma mu no won fa buo ma wo mo na wo mabrabo atumi akonkai na asi won yie ye musa se ene nkoda wo mo atumi akosukuu no eduru baabi na hwehwe da ne ho a ubonso mo tata ho adentia o kasa panifuo no a o kasa kyrom eni haw ewa adwuma mu ho eno ho afutuo ena mede eba no eno ti wodofo se wayɛ wo yire housewife a eno enkyerɛ sɛ wadwuma mpani no a woyɛ ne nti no wode ba betietia wo yire so wo fie ho eno ti medi masɛm ɛkɔ na wie yɛ brɛ no nti no ena dibre bi a wo no na nipa ɛhyɛ wase hunu no sɛ enipa na no mo yɛ adwuma hunu no sɛ enipa wo mo adwuma mu ho no wo bia ho hia hunu no sɛ wɔn nyinaa ka ho a ɛna ɛso hunu no sɛ wɔn nyinaa wɔ mu a ɛna mo betumi akɔ nkae Sompa FM ɛno ti fa buo ma wo bi bia da kosi fam na wo pani yom no mo bia hu pani yi a woyɔ na ɛmfa wo pani die no ɛmfa enhunahuna wɔn na wɔwɔ wase eduru baabi a ɛso kai sɛ yɛnyina na monsia yɛbɛkɔ eti wo busa wo ho sɛ sɛbrɛ no so na papa no to ne nsa frɛ wo a wo so anamo na bɛyɛ nso ana nwɔtwe ana no ntima asɛm tiawa sɛ yɛkae so owuo wɔ hɔ de a eduru baabi a yɛnkae ne yɛnwene yɛnnuanom sɛ baabi a ɔmontumi ɛmɛduru yɛ no eduru baabi a yɛnya abotrɛ yɛnto yɛ boase ɛmfama wɔ mo efiri sɛ enyi wo bibia ɛna sɛbempradua sasɛ de atwerɛ no ɛsi ɛkɔɔyɛ no sɛ wokɔ ayifuhyia no na ɛsɛ fata sɛ wotra ni mu a wobɛtua kɔtra ni mu ɛno nti so obi ɛte fam hɔ a meka kyerɛ na anwumere sɛ ma yɛ mu wɔ mo abomfia na yɛn nyinaa yɛ nipa yɛn nyinaa yɛ Adam asefoɔ na yɛn nyinaa sa yɛ Ghanafoɔ enti dibre bi ekura wɔ no ɛna anwumere ma asɛm a meka kyerɛ sɛ memfa nhunahuna wo bi na empo emfa nidi na tem obi wɔ okura no wotimi dibre bi ekura no edidi na dwuma ani atem ema no bi so na busuafoɔ so ɛne ne maame ɛne ne papa nyinaa ɛno nti no sɛ yɛhwɛ ya no yie ɛwɔ kwan ya yɛ ne adwumayɛfoɔ ɛfa so ɛyɛ adwuma na empo dibre ekura yɛ no yɛhwɛ ne atumi ɛde
aboa ama adwuma na konkan ana ya wade atumi akoso a kababua yie papa eno te hyene nso se dibre ya de ama wono ma emfa ehunehuna obia ne ye nyina ye Ghana ema eye me Osei Aboagye Oforisuo mafutu sem me dibre wo eno no pokwa bena bla anyimre die me fanchi akase emfama me papa ajama nkwa opanyini ajama nkwa mazi haya yene no ene ye opposite na yire dindi ma me sewa obahima me chewo nyimre pa na hoye na menchia Jennifer wo ye theater nurse Jennifer me chia pa ya mishra Oforisuo tumia ye de mani pa nipa ekunkun se kunkurofi asem wa bosu de enye izi o so who obi ho pa na say woman tumi pa woman tumi pa na kunkun se kunkurofi in fact emoyo say ya ko say ya kunkurofi no ozo musu say ya say before otu posu ni de ese hunu kwa badwimba Asem Mpe Nipa asema ye ken me gidie se giri nyina de betu yamfo me papa Jacob la nyana ba bi ko ka Asem bi kire me o se emfa hu se wo ya panyini na akora tuufo na wo mfa akwa na Asem na kota ma ne hunum e bitime si obi won na se wonya aposwa kama obitima da form bibia kama no odi post one pe aka me pe Ghana ha Asante form fantifo ni kuzat for ni bosifo omu odi post mu a omu tompa so ma ye hwemu a matrazi di Oforisuo di message ni be ni matrazi di mintimi ehu ni pakro ye o sankofo ni bi wo no mu a odi post mu a omu tawo bu se no wo se nyesika kakra atorachi ka konko fi panyini ohurisi agwe no ohurisi agwe eni ye ka ho asem eskafo wu pa ehia fosu wu patma me ve hia ni eni sikani nyamfaton esi babrum o sikani eni Lazarus di esi ye se o hia ni ko sikani ho se o ko pe bibie di na nadwe mpone se o ko pe bibie di no na Lazarus nya se de egu ne pon so no ena okodi o de egu form de sikani ne die na egu form a enkrama die no enu ne na ka Lazarus ekopa die enso nam se sikani no ne wo ya hantan ne wo ya pesemi kumnya ne wo mu onyankopon abode ne wo mu nipa ensan fere nyamente no wo na adwe se wo ma akoa no efa Lazarus no emma because Lazarus ho bon sana hotie wo yeskani sana hotie susuma ohwini wei emumon na wo sikantimi to heaven wo sikade bitima to aye fradaka last stop aye Isaiah 40 verse 9 asamadu kukulo woni ehefo nyina yepe eti se nyame etu nsem wa ho susuye konkrofi ye wo sikani bi wo wiase Ghana hanom wotimi mfare fiche obachewo ni sikanti obachewo adentia wo pampan age wo Sompa o center de wo ahwe no obewia no obachewo ye wo sikani bi won mo a o toni car na si wo twam na si wo hu a o ro ni grass keto no watofa o hwe si a senko boboa wo no na wo de chronosis akọ kronfo no afre police me hu bida o sikani bi wo no mo a minim sofu bi wo ye sikani pa every day be about for the every Monday kopim ne Saturday Sunday about for the enso so ni pe kwa nchen ya o pamu ni party sasabe aboa oni hwasofo na sabi ate kronpo pamu sa aboa te kankan mu kankan
yɛmpa wo no tina na adena toɔ na wɔpena to baabi ɛfiri sɛ sɛ wonim na wokɔtia no so a ne ho sɛnte no ɛbɛtumi agye baabia saa na nnipa teɛ sɛ wotieti hiani mmɔborɔni a wɔyɛ atee wokɔ asamado a ne ho bɛgye wo ho baabia yɛgye no bɛbɔ kɔadu sikani na nya sika na ne toro afea bisa ne to meka sɛ sikani ne to te sɛ mensɛm ɛsɛ wɔwɔ sika ɔmu nnipa bi a nipa no wɔgye sika firi no wɔgye afɔdeɛ firi nsa no sɛ nipa no aka kyɛ pam no bra yesu kristo ho chop money ɛne yɛmene mienu yɛde yɛ hantaa no yesu ho afɔdeɛ ɛna mene mienu yɛde yɛ konkurɔfi ayɛ haha yɛni a yɛpam nipa soso na ma wɔbɛyɛ sɔfoɔ nipa so na gu wɔnim but ne yɛhwɛ nyanka ne yɛkurafoɔ maborɔfoɔ obi a wɔnni bie me nua ba ɔtɔn aduane wɔ akyira ɔfo so yɛ sister yɛ ɔtɔn banku ne mutu wɔ akyira yi ama special maame yɛkyia wate awɔmfa Asem Mpe Nipa nia maame yɛkyia wate ne kunu yɛ kapentani no maame yɛkyia wate nyame nhyira wo ɔfo so yɛbɛserɛ yɛnsɛ gu yɛsɛ yam ohiani bɛwu osikani bɛwu last minute no busa ho sɛ usika no asɛm ade yɛnka sika wɔ hɔ yɛnka sika wɔ hɔ wokɔɔtu no wakye no wokɔwura gu baabi enti sika na wɔnya gu hɔ no ɛyɛ susuma ne hunahuna ho okay susuma no nteetee wo ne ɛmpo nipa ɛmpa wo nipa ɛbɛyɛ a ɛka ne hiafoɔ ne mmɔborɔfoɔ ɛne di mmom ne nkɔyɛ osikani no ɛne Lazarus na koduru mpɛmpɛnsoɔ bi a Lazarus akɔnyɛ tumi na osikani akɔyɛ hiani mɛsere ɛsikafoɔ mma nyina nka mu Nyankopɔn hyɛ da ma mu sika obi ankɔgye sika duro mimi hu bi da osikani sika papa na mmom sika no amana abro so amɔ yɛ hantan memfa wɔntwam David ɔkasa sem kyɛ Nyankopɔn ɔsɛwrade me ni bi mambi na mmom mambi so a ɛma ne mami mmuru so no ma yɛ hantan akasa tia wo anamakasa nyame bi ani wɔ yɛnsua David n'anum asɛm ne yɛhwɛ Lazarus ɛkɔmfa so a ɔde saa nneɛma no hyehyɛ mu mɛserɛ bebree osikani brafɔm na bu hiafoɔ na nyɛ din wɔ asɛm ado ɛhɔ ɛne bia a wokɔduru no ase yɛmmɔ kɔɔdo a wɔfam Onyankopɔn hyɛ tie deɛ wɔtie nokorɛ nyame nhyira paa meda ase okay kanta nana meda ase asafu Peter moonlight wɔ no no ɔsena na deɛ wɔde aba deɛ ɛsen da na ansana me nkɔm asɛm no so no ma memfa nkyia kɛseɛ ma the legend Omuna Samoa Omuna Samoa tiefoɔ afei wo paa ɛnora no na course na ɛba no mu bisa sɛ ɔmono wei ɔbɛba lande den Mr. B kɔkɔte baabi awu bia no Nyankopɔn nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ na ɛne gye sɛm a wayɛ ne nam wɔse wɔwusu mabɔ nwom no kyɛ ɛdɛ na ɛkɔ so ɛna mesi sɛ dabrɛ advert no ne adeɛ nti yɛgu so a yɛba yes na kyerɛ sɛ pani papa no alright Nyankopɔn nhyira no na you don't intimidate others with your position nana ewiasem no kra ba akopɛ eskafoɔ mebrebe dodoɔ no a ebi emu adeɛ esikafoɔ dodo ebebrebe na insuranka papa bi a wabie radio adwuma ma yenya bi yɛ wasɛm wei no ode beto hɔ no mo no nsɛm mebrebe na aba mitrim nana yɛ wadwuma ru bi wɔ hɔ ma wani bɔ nanim kra na wiye ma hyew obi wɔ hɔ no ma wabie adwuma wafa wotua woka nanso dura no pa na sɛ wokɔ adwuma kra no a wo sɔre anɔpa na sɛ wo dware akɔ adwuma kra no a na wiye mu hyehyew wo kɔ yɛ adwuma edi sika ma no a na ni wɔn watua woka no wo kɔ pɛ sika ma no sɛ yɛsi sika wunya no mebrebe a ne aka nkrofo bi ne pɛ ma ho meboa enso adwuma bi ru abi wɔ hɔ no mo a wo kɔ adwuma a manager bi wɔ hɔ no mo a wani bɔ nanim pɛ na wiye ma hyew nti adwuma no a wo mu no sabe fon na wo fon na wo gyae no wakɔ adwuma bɛn na wo gyae no wakɔ adwuma bɛn ɛna sabe yɛ wɔ nkrofo mebrebe sika wɔ mo ho omu odibire bi omu mfo mo yire no mu nya hwehwehwehwehwe nana wo bɛ hu sika ni bi na ne yire tambia bɛ hu ni bia ne so tia na etie
ubehu sikani bi ne yere no tam bia obehu ni bia ne so tia na etie edie bentra won fa oba ne nya hwe enti oba no tam bia na ni bebo ni kunu so bia na ne ma hye no even ne makra no omuntumi nkwade nchen na me pa chowo 7 pedua samesre meka ahomaso kankan fo tantan be no na ye won krofo bi ormo me bebo on di nyankopon fo mo kan sei no matter who you are wuntumi ngidi nchen ne da kosi se ube frasa asi we so me pa cho kai kwa me nkroma o man pani da kwa me nkroma Ghana man pani yes wuntumi ngidi nchen ne da Ghana bebo ni din abo why so oko se ye de late aso ni din so me pa cho kai o man pani JJ ubetimi abeji din a che no de wo ye ne Ghana ha no wuntumi nye enso ne wo wai Nyankopon fa ne kransie ye ba bi owo bia Nyankopon fa ne kransie ye nyina ye tie sompa me pa cho kai papa no Atamis o mampani a watwa mu kro Nyankopon fa ne kransie ye empanifo a me bubọ won di nyina Nyankopon mo ba bi pana wuntumi me di nkyesa papa we da enso na wo we enti edu ba bi a se ma wudi bre bi ana se sika bi kakra bi ba won nsam a misre bre wo ho ase on ade ya ne ye me fe pa ni sikani a wo bre ne ho ase wo to ne bo ase mani pa nyina me di si blessed foster Nyankopon hirawo se nya sabi adwuma we mu na abeba ne be ponte se papa we na adwuma ni a wo hunu da me kai ba bi ebrebe duru bebi canteen ho no mo wo ho no mo sa no aba obetena ase enka ye ho no bi epiga na duane was ene me so me pega me de che de odo be ni ono be ye no wo ye mo kranchi wo enye sese be oye ye na adwuma nti na ye ka papa afa no ho da bi da me wo usu be mama no aye so w no asem bia meka papa meka bone meka mama tra ne ma bi Nyankopon ni hwe nipa wo ka babo a wo se Nyankopon nsem hwe ne ma nipa ye odifo obadwuma mfa bi nka ho na wonim kroma se ho hu wonim kai ha adwene wa ha omo do omo ka ha adwene pa ye omo yuso kew R20 ka dadafo no ha omo ha adwene abonklenke ka ha omo ha adwene wo kroma se obehu ka mo no watini ka no mu din na behu ka dada ne kew no sia booster dam no team on kwa no wa ba bi na ben pa ka dadafo ka dada ha adwene wo kroma se esikafuo bi omu sika fia asese wo singlet bi mu kasache nipa anyhow obi won ma ohun na ni chese obi won ma ne wa asore nana kakra woni nsem mo akwa asole democrat wo chia no the way an nsan mo se wa ni sei kamera no mfa ntum sei sei no wo de nsan no tia ni sei no no de achia wo wo de tetew na me ne me yonku bi kwa asole lady no one o maame no Baptist wa yes Baptist tafo dompum one ne maame no omo sabi omo nkasa nipa ho obe sira che obi ana eye no yonko wo bie no se twe no enti me ne madam fu no je osan me won se lady na ba na obu no mu ase no achia bra usum pa twa mo ho te sei me fichu wo ska me so wo mhia me fi no na madam fu de oje so na okwa na me ka che madam fu ne sei kwame lady a wachia yi mi hunu hwe but ka hunu say eni na wotwe mienu kro obecha invitation card oba be wale enti openi pa dodo amoma ba abija no na kwame say wo de ensem keka ru kwame krofom fitam koku ase kwame babia wo bia me chiawo na say asem o me kan the next week ni week pepepe following week na na lady ni cha invitation card oba be wale woni na wasoli aso say ye asoli a yetumi ye ne ye chiachia ye ho ye se na wotwe no hu obi acha utumi chia no utumi hage no odo ne ye ne ye bonwum wei na ne omo chiachire aduru ho no na sabe obi a ye na no fia sa de odidi pentuam
ho kwa na obeyi ne phone de atwa selfie won pe wanu mu ahwempo no wachia wo enipa ye agide sa nipa no ada obe na adwen se wo chia na wo ma invitation card okay na me pacho wa fe de wo hu se ye di nipa na ya de enti mese ye nuanu mu amanya bie ye nuanu mu a mu nsem wo bie a mo bie nwuma a ma ware aware no ma memra ho biem especially mema no bemma bi pa ko hu se we de we osi kasa na yere ho a abeka se in a house girl okay mesre mu amwo bie no nyankopon na ye mu saa entina me ka asem bi cho me se nyankopon bible so na bo sikani no ye den e bo hiani enya wunyansa dodo o ma se obi nim nyansa chen enso so wo sika chen no okay obi nim nyansa power adwene enso so sebe nyame ahirawo enti saa de no mo mfa sisi sebe o mo mu ni bie na nyankopon na ma nipa so na wo bre nipa ase na me da asma mfensie abrotia of also be ma me da ase me de tia wa ya me de so me nua mema no mo de a mo aka no ene se don't intimidate others with your position the brebia wo no emfa hunahuna anase emfa ntietia afoforo so na said the mpanyimfo kan ye no se bodua wo hwe no na ntwie de no sanka ne to a kwa bia ni ho ya ekire se anase bibia ni ho edi adanse ehye mo kena se wa eba beka wonsem se konfo no onso ebeka wonsem ofoso bema ye ka bibi e wo potoka sem se position is not possession se wo tumi a eno enye japade wo se tam wo kama na se ebre bi beba wo bejai e de ato ho na wasa hu bie mu se ansa na wo befa se adwa na tena so no anasa se di bre no wo ba befa de kita no e de adi dwuma no na obi e na e wo se di bre no osore ho ansa na wo so no wo ba enti sa wo ba be nice to people one more woni one eba be ye adwuma no be nice to them ye wo adwuma panyimfo bi wo ho wonom no madwuma ye fo ntam no eya na airtime kwan bi so obehu manager bia obi nsusu abi adwuma wode ahye ne nsa se totone mama me no afa no wode ne position na obi mmom na abre ne ho esam na nim fifire ate ne pechi fifire e de apesika be bia adwuma no na ono de aye kunkunfa wo nanim ene na chi na obodwe okasa adwuma ye fo ho rough okasa wonom mo te se de bia sabi wonom krampo nya nipa obi wo adwumam e bia wonom amusuansa no dwuman ya ba be ye obi chief apprentice e bia wonom maba foforo no kwan bia wode wonom fa so no eya na ani enyan eti ye ka kira wo se wiase wo we no wonom a wo fro soro a wo hia wonom no when you are going up those you meet you will meet the same people when you are descending or you are coming down ya wa churchfo bi wo ho a wonom ne wonom nkura ntam no na eya kama esanse abrabo we no eya na yesi ebia bibia ye stages no etam wo kama obekọ nkokora bom anasa wo mle wa bom minim teacher ni bia ene ya meka se no ne nkwada na suafo ya wo kire wonom ade e na emani sika eto aduane die enye se wonya adwuma oje ne pension pay all right ne yire ya adwuma all right ne ma ya adwuma na so opon ni nyina mu no ne nkwada ya wonom eya na omo wo kire wonom ade ne wom esa yi sika dwene ne ho se ma me nkoma asemasi anase obenten sika e de bentia ena ma setena pa ya wone wonom tena ye ena modo ya wo yi na didi kira wonom se ye se mpanyi wo we so moto san ekomabunu diem eya dan ya nkwada na ye hu wom se they are nobody onom nya nipa bia omu ni bibia ifisa abrabo no na hyasia no ya na eden enti wode ne position sika kakra ya wo no obi ba be pa adwuma na fe no wode tietia no so obi be pa adwuma no wode hunahuna no na wode intimidate no eno na ye ka kira wo se wo ya adwuma panyin obi be pa adwuma na wo sege sa wona ne da ansa no wa ma na adwuma na me ka kira etam wo kama sa nipa kro na nso no oba be ye panyin mu hu nipa bi nso no ebeba kama ebedi wo ho ye wo empanyimfo dodo na obi wo ho a okokwa ye adwuma na so ye adwuma panyin a oboa ne nkwada me nimpanyi bi ono me na na kwotufo ka kire me oso obepa adwuma na obepa adwuma panyi ni se de esi je no na chese ohwoahwo no ye ne kama e ma ne ba bi tena kama e kire ya nche e na papa ne de firi mu
Sad your fan adwuma ne nemu ano no so be ye panyi pa si wo e wo sa adwuma ko ni mu e ma chese na niema e kosoro na e fe keke ohwa na obi de ayi your friends application letter ba say ono so pa adwuma o hwe ni di na ne send name ne papa na ofa na adwuma ma ne wo be si wo no na ne din so na o se wo free hefa o papa ne ho se papa ne SMS wo ya wo se wawu no wo hefa o kire ni nchi nyina wo se bra se papa no edam se ne yo ye ene na bra papa ya wo ye ni nti wo free mu no akwada no ofa na ne wo be si wo no wa ye ne statue e de asi adwuma ni no se bra so ne ba ne sasa statue we se ho a wo se me papa ene wo so papa ne fa madwuma ne ma be panyi wa ase no nti no wo so je wo ka ne me de acha wo kwa de obeye bia ne bible aka kira ye se ho sunsun so ne se ye papa o se ye boni o wunchi kafo na se wunchiri ma eba no de eto so nan ya na se miensa no wonom ensa beka wo third and fourth generation no wo papa o boni o ya be no eno wonom sa beka sa okura no nsanka wonom sa beka nti ye ka kira obi ase eya no wa hwe ni peye mpanyifo ya to aba mamo ye ne yekoto santen ye mamo fa mo position no enti nchi eyi temamufo so de atwa samo ye ma wonom no munya ma hoto emla na munya sama ya ma chese ne obia ho dale no obia ho che no kan so ayese kan wano tum efi se wuni aban mu wo ko pa adwuma wuni panyin bia wo eyi adwuma mu nti no ya fa protocol ne ade no ya fa bi nkan ye ka che obia sa onye na adwuma ye de de ahya won sa nipa wonom hya wase no ene wonom ntina ye na nyankopon ye adom na se bia wo kon kokora bom ana so omle wabom a san kofo kro na no ene be so mu ayo yo fo so be ma me fancy ase ne me da ase okay tisika bia wanya no na wusi mapoma so na suku bia wakọ na kwada wudi mpanifo so na empo pani wakunkon ewo nkoda ene mpanifo so no ma menka chi ona nwumire se dibre no wanya no susufa sisi amanfo wate na namunsia eda ho ema obia 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 hello yey yey ahiri lay teatro sometimes we do me as we are not found for the big after only so the house will be alone and who said no and can give you for the one that's the one for aju yeah but I just have for Bata oh push I'm just going to do the lion the fact that the whole every one day na obi a se sikapa ni se ma na hu de be character my dear about the money say oh my adwuma na nkasa oh my hantan so mo post bi anu kwasem ya mi ji futu a wo de mai wo ko ko be se hu ni papa ya wo yo anta na wa chia na me kan ni se cafe de ko ma wo se mu bia o mo ka ma se de post to bia wa ba wo be ti bia tia ba wa no ku ho no ti me se so to sa amen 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 hello Oforisuo ye oyibo national kama papa we wa oyibo national me di we do adwato ipo papa pesi na manenchia omna famwa ye bon pa se nyakufon boa obenya amode e kira na wa be ka ye nyameti ase obaba ko ka e ma be fo ntemo ene wa ba ye be nyamiasi na Oforisuo ye manenchia engineer keedu uko na edwuma na engineer keedu wo ho na nkwala wo ho a uhu se engineer keedu na e master na we su na ya printing anokwase oni nkwala ni nyina no ubekọ no mu sere so omu ye edwuma na onu su ye di enye to koka ni na ya tu so e master enti munya edwuma na otianta ni nkwala uhu saada na Oforisuo say the nipa na ya adi o anokwasem the politicians say Dubai lesson omo ufu popular wo mbebesi abe wa man obeba be kan be nkwa man issue to obeko bia man na onya position ni wi a uka we a no for kill uka we a no for kill
Nanyani pa na etu abama na edi ubaye. Kokomoti na etu abani ma ona kokomoti na ba be UF so. Muni nyame ye adwuma. Hello. Udin baby Mpe Nipa. Ofoso. Yey. Hello. Metie opa. Ofoso majwe. Majo so Mpe Nipa. Na mama se sai. Kama. Oh. Ya mesre ya hwefo ne ya tiefo ni nyina se. Eduru baby amoma volume no enko from ne ni nkomo telephone so. Ya sremu a yen konko yenim. Hello, Mpacho, good evening. Me Majo so Udin. We didn't get it to Katafi Wasta. Yentio. Mpacho, I know, some of my Mafili. The politician at someone more cano. Like I said, and you ain't today. You know, be a young person, and seeing Nippon and Boyan. I'm going to do something and so on, you know. You do be a other Madam Watson. A woman organizer, I'm so one. Yeah, was a woman organizer. One, a trainer, no. Hello. Udin baby free. Okay, free. Azim dia yancha education director. Na say na mi wo case. Na mi wo case bi o Azim education director no wo boa pa ne kola ne ba ko odi obi ka. Nhyehyɛ cost so bi tua sika no. Yentie o. Anajide da se. Emma so ebinom nyeska omufa mu workers omufa mu nyefe emma no omu ye da ya omunyeska no mu company yenum bi wa azumha omu abi company masa wo mu agunyeska kwa mpa osu awia no uyeska no chichemutu kujo amesa sa mamen na juma de masa yedin nti aya mokasa afuto no din koma ema no ema ne yeso obi awanya pozi de personal attack pa o ose sama ame no imame ni ne ho Azim. Hello Udi baby free Ofosu majo so mame efemi Becky me kasa free nyina hini yeti want Becky Ofosu enyumre mo program no kama pa no kre if so be na position na so ne wadwuma ma o ba je wo no so o de be hu o be tete wa be ka se bi wo de wo nyini pakra enti mo program no kama ka se o hen ye samitia no etia o hen ye siama pa okay Ofosu hello Hello. Good evening. Baby, I'm free Udin. Hello. Baby, I'm free Udin, Penny. If I told me daily, Eric, we go up here more a seaboa. A heifer? A seaboa. A seaboa. Okay, you too. Yet, my father, compared to that, with the money. Normally, a continuous car will move. Now, not that for no open his car. So, who would say we cry what I car? Not any you no, Najima for now. Moses, although you know, a man who would say we find it. Hello? Oh. Hello? Papa? Yay! Obia. Mechiao. Kwa yo space yanku yanim. Yeah, but on where? Come up. Remember to do sister, I'm so idea. But woman will be a young son idea, nature no other kind. Nana, say what would Mamma and so you penny and boy. And somewhere halfway. Then I have been a bit simple. That's more. This one a big deal in the company Ghana will be annual. Never say for funny fish.
no but one in the for no so ni sika kra no many game we na odi wuye nana who but say on the Juma for no na mo e peke ne campo o ti fa ni Juma for ne o motim nana me ka 83 e combine papa say one blame me wuda nana e dey for face ye fa say the Juma for but yellow con no yellow con ena na e di ma mo na e di ane in this via na papa ka by what time gragra mo bia e obi ako o we di mo twa ka o fa ho me nana ti ahomba se de o ma mo ni bi ka ti kwa no ya ahomba so papa ya mo bo di that month da go ga na we ni that's what we am sure okay hello baby afrefre udi pani very mo ka se broken yenti o pani pa officer das pa mo program ni aje ho pa listen nana jana ma wa fe yare ye me ko se to ma officer the next bi tro ho no wife the day ya o we na ma signal for chirusu next ni I didn't tell you that. Next will be Breno Munina Munga, Mukata Kanye. It's in the office could do that. Look at the scene and it's never. Listen, is that the metro room? I could be serious about it. Be a net match of Bono. Next from level to when you can say you know, and yet, and I said, okay. Hello. When you? Another one, you assign to the choir, assign to the assembly man back up there. I'm not sure because you're the farmer in it. Okay, you better than I say. Na neba Porsche so ya chiani ye pa. Neba Porsche so ofa. Ebe ya kanu. Tumi enko baby ya. Nika ene metumi, na me na metumi. Iya assembly man ya. After the assembly man we do say president you wasa. Yes, assembly man, you place to be over. If you now obey, you know, they will say yes. Assembly man, I never go about so. Yes, assembly man, I'll bet you so. I really do it, what man, I bet you so in 20 months for. We are here now to say, Jai. We are here now to say, Jai. Politicians into Baswa, the same thing. So, a month for the 12 amount of brown was it. The 2 years go baby, I could pay no 2 years in that. The film, sir, also there's any idea, we represent as well. The Asem Mpe who have the tension, and so as Sompa for some idea. Thanks, you mean, you can't claim a good Islam. A good Islam politician from Musia, so the Musia institution will do home. Now, a politician, president, so the middle of an hour. And the middle of an hour, for him to be high and our family. The drop out was on Mokoto. It was so about Massa, see the uncle, you're to me, and Nipa, and I've one, my grand. Okay. Hello, last caller. Hello, Osei. Baby, I'm free with you. You may be sure I still say is KGG. Okay. And I say with the mechanical last caller, and that's my last caller. So, for we did say the topic I'm with the Nemu, how for you want to be blow, especially one more. The school are not near. They said they are normally would tell you so we live. And when we use more mufti the moment, like I say, we walk another day down the crown of your mamma, stay India, headmaster, headmistress now walk, I know Sinipini. I know the jump of fools woman. I said, we saw money, that's right. Say school now, I say, will be the Pantina, Nipano, so I say, that's say, I did Bomona with them for mom. For Nokolubia Bamidasi. No, okay. Ahana ya day wo frɛ no enyina ebesie na ye ka kyerɛ mo sɛ di bre bia wonya no odofo hwɛ ni ye o na eduru ba bia wan hwɛ ye di bre no bedadaw obekɔ akwakohia nkwahia obekɔ akwakohia no me na wan hwɛ ye nam so amoato na nanom ense do na enne no ye wo bi de mamu enne enya asem ketwa manso ntonto krom enne ne ye kɔ manson tonto krom eye galamse anananom ebra galamse ya Ghana ban ani afekere ne wo bra no akoti wo binsa ekwan bay
ɛna abrante obefa so obɛhwɛ ne yere ene ne ma die ben na asie ɛyɛ asɛm foforo nko computer so adwadi mra ye obi di mamo ye obi ede kyerɛ emamo Odofo upe baby a wobekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide mo waso e be check odi pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni just say omo ye free health screening o kwa o be check repedua no nyina ma kwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert What dom ama afei na wo hwehwe do oh me do fopa ntawantawa bi wo ne udofo ntemu ana odo so memo oh jai son se me do pa jumedie iba wakwemu yawada na jubia efri nundu dikosi dumienu ewo Sompa 93.1 FM kaise eye odo so memo okay dia santima achia tum ene Sompa Asem Mpe Nipa Yaw Osei Banforce ya boyanta ba mu a yenam soro yenam fom ene ye wo manso tonton kurum ede be na asi ho e ya abrehosem papa e ya abrehosem ene ahodwirisem enya asem ketwa panipa memo akwa ya mejiusu empom te say nyamanadom udin de say pacho medindin ya banye Monto Moses Osei medindin Monto Moses pachana okay Monto Moses free krobe ankasa so pacho me free atebubu noki wakosem ne say ya wodi abeda Sompa Asem Mpe Nipa se ye moa wo makusam ne say me wo masu totokuro yenyina ye galansi ti na ye Sunday de me nkwa adwuma ti saade no so na obia so ni fie na aka me no me fie wura wono so wanyi ti na wono so se otu kwan ti ya se me hwa na kire kwan na wontimi ntu so akwan no ti me wo ho na me phone ebele ti me piki ya na alobetu na boys no se omo ba na kansu nti me mbra boboa omo na me so Sunday de me nkwa adwuma ti me fie wura so betu kwan ti mo me hwa no wie kakra na me phone abele kakra na abele ti me fie wura akọ wie no na me so me de de me ko duru adwuma mu me ko duru na o madundu machines ti me wuro nsu ase me wo nsu ase na o mo spark machine me pripri sa na me de pie ye ti me timani na me wo hospital mu enti timani na me wo hospital mu ade chie na me de hu omo na o mo baaye ami anga sa mani hu me nsa no sa na city nti enho
Sompa FM badamon monto sesi a wo se na wo fie pachane o na hwan frɛ wo Alberto no boys Alberto yes na Alberto no ye hwan oye adwumawura ade adwumawura galansi boot na adwumawura galamse adwumawura pachane wo fa he wo manso totokrom pachane na wo ne no na ye adwuma pacha Dabi nyone na ye adwuma pachane na sa nyone na ye adwuma wo kɔ adwuma mu akɔyɛ dai ti say na e wo honum no ba bia ye adwuma no na me obi a metimi awuru nsu mu ase wo na atimi dware nsu pachane na Alberto de nyone na ye adwuma pachane na hwan na frɛ wo Alberto no boys Alberto no boys na frɛ wo pachane sɛ de na brabɛyɛ sɛ wo mo ba na aka nsu ntimi mbra bobo mo na wo mu yi de ba na ye de adwuma no ba e wo me phone so ba no te sɛ den kam yi me phone so ambo hu sa na esete no na de adwuma ben sɛ nom se ye adwuma no galanse boot e wo nsu no so yakɔ edigwa kakra bi na yɛhwɛ de ekeka ekɔ na wadofo ma menka kyerɛ wɔ na anwumere ɛsɛ Joe Apau Electricals abadum kumase abadum Ashanti Joe Apau se na anwumere menka kyerɛ sɛ anwoma ɛkɔ ɛwɔ Asantemam ha no obetwam twa wotwam anyina ne sɛ wɔde signal cable ade abakumase na saa signal cable we odofo meka kyerɛ sɛ ɛyɛ Ghana wire efiri sɛ woda no Ghana wada ɛna yɛde signal cable ɛno ti ɛna wire we ɛba tema ɛne nkran Joe Apau Electrical so akɔfa bi na wɔde aba Santimam sɛ ɔmanfoɔ ntobi ɛbɛboa mu yie paa efiri sɛ dwa hyehyɛ na ɛkɔ so nyinaa no ɛne efi a ɛhyehyɛ nyinaa no Ghana Fire Service for na di madanse wa Santimam ma sɛ ɛtuo etwa ne sa efiri sɛ wɔde wɔya papa ɛna sabiri wɔde ɛwɔya efi ahodoɔ pii ɔmanfoɔ bi no a ɛte signal cable nka no wɔya wɔde ɛwɔya ofie dada no wɔhwetwe ne nyinaa firim efiri sɛ wei ɛna Ghana Standard Board agye atum wei ɛna Energy Commission ɛfoɔ so agye atum electricianfoɔ nyinaa se signal cable wa mark ebedi ni na just signal cable aba abɛboa papa na efie wurafoɔ nyinaa se wagye signal cable nyinaa atum ɔdɔfoɔ saa signal cable we no ɛyɛ kɔpa wɔya ɛboa yie paa ɛno ti wɔya wei ɛba mfiansia wɔ Ghana ha no sɛdeɛ na ɛnkane tamafoɔ edi so mfasoɔ no abɛdom Ghana abɛdom Ashanti Joe Apau Electricals ɛna ha mɛ yɛhu sɛ wɔya wei ɛbɛboa yie paa ɛno ti sɛ wokɔ na akɔtɔ ne dodoɔ mu a wɔde kaa de kwakwa gyawo saa ɛna electricianfoɔ wɔtɔ wɔya yi enyina wɔte so sika nketenkete bi ɛde ma wɔn ɛyɛ wɔn de yie paa na sɛ wokɔ Joe Apau Electricals na woka so Osei Aboagye me hɔ ɛna wote ya o kwan so wote so na utobi na de kodi dwuma na ɛyɛ kama sɛ yɛkɔ na yɛkɔkɔtɔ signal cable every Joe Apau akache padia na ne meka kyerɛ sɛ yɛkɔ Japan house oni mtia abosa no ɛna edi hwɛ ni mu ɛwɔ pizza tafam ho kaje tia na meken asisi tase rank de nyame yɛkɔ ibenya Joe Apau Electricals no signal cable no bi ato ɛwɔ hɔ sɛ wafom kwan dia no wafrɛ wa homatrofo we so ɛyɛ abadum kumase abadum Ashanti Joe Apau ɔno ɛne kɔfa by signal cable no 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 45 50 0543 93 45 50 and I say wokɔ Joe Apau akachia Osei Aboagye me na me se bra ho o ho kwan so hotel so wo discount we o de be ma na ayefe kama pa 3 Herbal Center ni nupa wode abadwa so na etu kokɔ ase no wo manfo dodo na ebo nsam hia ede ma 3 Herbal Center every say wode edu papa na abadwa so na etu kokɔ ase 3 eco capsules cocoa master na dodo na ede frɛ no odofo san drum we no duru ba bia woni so yusi eduru ba bia usisi no amama ya gyina mu nti no ya na eduru ba bia ye oya pa na mema no musisi ye ya no eduru ba bia omu ntimi nye 3 points omo yire no ekwan yom do omo fa so ya na efere ani wuye pa odofo eduru ba bia wo
motima e koko na meka kyerɛw na sɛ de koko esi edi nipa nya no eduru ba bia wodwane kwa na ho ye ohene koko timi di sansem fon no ɛno ti sɛ ye konye kwa kotu koko ase na koko afifiri yeto yentumi ntrase eduru ba bia ye gya ye nan ne moja firi mu eba koko ne wo ye yem no na papa sa 3 koko capsules koko master na nwumire me kan fonam de amam na nika sɛm ewom kura ne sɛ 3 koko capsules no sa wonnom a nti sɛ koko aduro bi a mema hu koko aduro bi abadwa so amanfo ka ho asɛm no sɛ wonnom sa koko aduro na wutumi kwa adwuma po na watumi atukwan debi efiri sɛ wanhwɛ ye kwa kogu ho anim ase na ebe trebe nwa sɛ papa wa wo mawie ne efre wa ne ane ani wu pa ɛno nti no 3 eco capsules na meka fo ama ho pepa sɛ anim guasie ne firi ho kolinaka ba misi eba dani heba ne apidank ubenya biato na de tu koko na se 0546 107 107 0546 107 107 3 eco capsules koko masa papa ena sabre yen konkotobi na yen fa entu ye koko ase monto enti sabre no de abeto no nyone na ye adwuma na ukoye de wona adwuma nim frɛ na wo mu frɛ me fine na frɛ wo albeto no boys no na nya abeto na frɛ wo boys na frɛ wo se be ye dai se wo mu ba na aka nti me moboa wo mu se machine ya ne dia eti ba no kan suom ho no wonko na anim suo dware wo ho pacha ne wotai ekoye ye ba ne ma wo mu ana pacha bebere eti se wo konsuo ne mu a e wo so mu dum machine pacha ne etu koduru ho na ye dai ti me koduru ho no na wo mu adum machine na wo mu ti abonten ti me de me ko furu machine na me wuru nsu ase no ti me won nsu ase na wo mu spark machine abra wo mu nim se wo se wo mu dum machine no ansa na watimi ayi ba no pacha ne why na so machine no sa boys na wo mu so machines no wo mu nyina sa de na me prae no ade chie no bia ni kuro wo mu nyina akọ ada boys no ni bi wa asem me ntimi hu se bia me prae no ko yese bia asan ba ya asan ka senti wa ma wo mu nyina ska ma bia adwa na akọ enti sa tamu a wo hye ensuo na se eye ba no e no mo so machine no pacha ne na ni kwan se no mo so yes Asem Mpe ansana no mo na ma ka che mo se ma pie nti na ka ba no na yi afrim na yi afrim na wodi sem pacha eti eye dan na sabin pladua sa timi so won sasa on se ayi ade bi won mo atware se nti atwinsuo nti wuro mu a ese wo mundu nti wo mandu na wo spark a nti se wo shatade o ana ade bia e betwi wa wuro mu nti wo mu spark machine no wo mu man down and a trim sound force nti na me so me wuro nso ase a me shatade me se hwe te ese me nche mo box ankwa nti nya sa na wo mu spark a e betwi obi bia wuro e betimi apra ti na wo de won sa asom nti na me won so na ase ana me de me sa asom na wo mu spark ye ti no na aya won sa na se paja won sa no kofi mamre machine na ato nsa sa pacha ne eti ese no mefa nsa machine no ate won sa wie na won sa na wokuntun sini no e kansuo ni mu ana se ka he an kansuo no mu wo mayi ba wo amfa me wo mu yi ya no enti o me ya sa na no wo mu de me ba hospital mu ti me ti mani no nsa ne de wo amfa ma ba nsa ne na wo ho ne nyina no gise we na me wo pins mu nti me father mu ba ya no we na di wo mu achi ti wono wo ba 5000 nti won na betimi a kire mu sa na wo mu cancer abra na wo da hospital wono pacha ne won na betimi a kire na hospital base ni nyina wan na tuaye hospital base no o mu ya ne patre ene bom tuaye ni patre hwan ne hwan moro lukman and alberto nti hospital base na 2000 na moro ni lukman ni abeto din kwa na damanim na moro ni abeto no so ye hwefo moro no o ya my best friend mene ne free kuro ba kuso nti wontimi yi me ma nti na me prasa na sa very day no kura no odi machi koduru hospital mo tena ho ma de chie na chese albeto no na wa ma nti ade chie na obaye abeto na fidie ne ne dia na adwuma ne dia no ono ama wow ayasem eti free ho no wonya adwuma bia pacho debut enti wo da hospital di say me di 5 days wo ho
Any ye wo. Pachane. Sompa FM. The week mo na me come 3 times. Hospital. Pachane. Ni nyina ahifo ni tua. Pachona eno no a week me kwa ono wa mama 50 cedi by muru and ba mam 200 cedis. Every time bia mbakọ bia one mam 200 cedi. Ba albeto no 50 cedi na ya o de mame. Enti wa ma umpata sika bia. Pacho DB. Nti na ewo mu no me bra no na betimi aka. Oh, paja onsa na mame hade. Mi kopa bibia bedia ne me be den na nam o. Abrantie baby o ye adwuma no, o ma nkwa adwuma. Na wo fie san se wonim suo dware. Ene afre no se o mo ba no asi nsuo no so no asai. Etu no ko na betumi abaye ba no. Na afidie no so no ansa no be wura nsuo na ase no, age so dum afidie no. Abrantie wura nsuo no mu ano mo so machine no. Ena ne nsa no atimi atwa saa no. Etie musa ye ho se ekwa ben no mo fa so mo so machine no eye bo apayo ana se wona so machine abrantie ni bi wa asem ana se galamse fo mra bi o mo pe mo jade ayo o made ana yene semen se ba fo nkotwetwe nkomo mra sisia na ye ntoa so eye asem bi a abre ho pa doctor memo akwaba yemu fosu bibia boko de oba de ndem kwane ahode ache yehu mu ache enya sem keto akra yehu mu ache ko ya ba nya meti ase sapepe nya meti ase etire nya nti ye die nya ache so sapepe ne kwa so a semensa so ye tesei o nyankopon adaroma bibia ko boko na se onim se semensa akwa one stop shop bronika sem chese wo ba ho aso ye ho no bibia ye hospital bia ye bi ho yesa adivalu credit ni ma foforo kra sa abeka ho tisi ade ho nya asem ketwa na ya na mpanyin kasa yese abo achichide yese edidi kwan nwa sisi a wo behwe wa french fo na eba semens nkofo te ha ya bi o tetakrade enkran ne ade o se me won kran na maso ye nsu okuma si mede maba sisi a french fo na eba ti ade no we huna no ha ya yaresa nyankopon de hu aduma chede ndi adum ya ekoso nti ye ka biom se entna ho ema yade mubu ngu fom na afe ye mfaka emfa untum ekodu sa de na se wa ma ne bo ahedin efi se ka nkwa a wo de beba no kra anya asem ketwa nti yesre se emra obehu sensenkyere ni bi dadi woni paduanum tutumi kabra semense ba clinic aye wo kumase asokore mampon na ye ka tro se asokore mampon no se ufri kajeti ana ba me pa cho bra Dr. Mensa froka ho ubeti se ye pa mampon pa akoso o froka ne bia o se mesi wo Roman asore dan ho ana se ba bia na na asokore mampon hene statue ni si no usi wa no obusa semense ba clinic unni sima ba ko no waduru honom ye ni dwom no ena ebo ho ena afi ye ne asokore mampon rural bank no edi nhwani mu we dan fita obi be se glass nko awa ni mu ne ho ne wo uba ho a yesi yade no se de sitie bia onyankopon fa yeso de aboa ama wo so wetimanya wa yaresa bia na obi tie not kem di number no na de troto ho yewi afra ni ni nkomo 0240 61 60 61 0240 61 60 61 afei 0205 57 35 55 0205 Sompa FM 57 35 55 no Oforisuo yakwa akofa ade asunku bi de aba so ye ho enei unso obia hospitals na doso obia so sayade na enei ni yebusa se hwan na be sam yade a ebe kontem ho ni asem ho na asem ni nyina wo eno ye semense ba clinic adentra enei ye hunu se unse wo hwe nipa nsem na hwe nipa na mu a ye hu se ho ni nyina wo point bi a point to hunam dia kwa ne baabi enti yakwa akofa reflex clinic e de aba semense aso ye reflex no ba ye miamia wonam se bia wo brebo ene ho atechima ye mia brebo no wo wonam ene ho nsem okay won se wo brebo na ho atechima no na onyankopon adom na bibia dadin obi de migraine eba ho tipaye ni tifa odi anantia
na maame ne ba ho no osun se masoso nro ma ye bibia na esu nya abotre ye be your reflex no ye reflex no 5 minutes pepepe na maame na da wada hate be oda be 2 hours o sorry na ni tina pai no na eko enti ena cho kwanya sisi asemens de ayaresa efa so afa ye therapeutic massage sa therapeutic massage no ese ehun so bia ye massage okwa na emiemia we no de warida mu wakọ akosua ho ade a ode ye adwuma ne akọfa na de aba a wodi mfie wa twa mfie be du eni na chi e wo hospital e no oye sa ade no enti emra oye o massage no na ma o yade ne oniema ewo ho nyina enkankan ni stroke for no omo manya stroke so pese o stroke na contem a bra Semens Eba clinic na yemwa ye your reflex na eboa ma yaresa ne content na fe yenro na yenya siesia ye nhaban enubra eni nua hini no aya keka bom no yemwa na bibia anto din ma yesese wani en wanya problem a bra na yenya reflex no say hepatitis B en wanya ye be your reflex awo ho nsensem se si akra de niema koso kama enam se de reflex na be ka ho nti ye reflex no na fe enura hodo na yesiesie wo fa awo no ye de mawa obi aba ho no ma adanse amaame ne di no enya asem keto a na ye ka che se ye nkofo obi emfa no metena TV no so nka se o media adanse wo ankasa a wutie me anase wo hwe me no wo na wo ya danse no ewo ho nti bra na wo so ye adanse e ma afoforo se uba na ho to wa wo be kwa akoka kire obi ama nipa no so aba eno ne dwumadi a Semens yedi wo ho uba ye do fa mfidie no lab no wo ho nti umma ebi a wo se ulcer nti waso wo yem se wo yem yo ya wa fe wo se na ho a ne akofo wo se drama ya ka cho se ulcer kra mu gu ahodo ye fa wo so feje ulcer nko a ne causes so ye different obi wo ha aduane to ne yem a na o te se ne yem ye ne ya obi won so o chi ne yem kom cha e na o te se ne yem ya obi so a ne de ne cause no high acidity acid reflux enam say enua ni bia yedidi ankanom ne ya yedi na empty stomach abroben ma yedi na empty stomach afa enam no meat ni nyina high acidity ti so eno na ekofa ba ya ekwan ya wo say fa so treat enko enu ti ulcer na ye ka no obi wa ne de esophageal ulcer ni minimum ha ne boso a bonse ne bosihye no saafo no bonso obowa afa wo fia na moja wom obi won so a ne de na odiodo na sabi ne to kwan na no bonso ba koja ne na moja wom ebedru hon na say dru akiri bo no be ka say peritonitis chese ne nsun no mu emu abobon tokro ti ehɔ ne de na ye dru akiri na cancer kokram so de ne hu jim wo ni nyina so de ba Semens a ye nhwehwemu ne ehu say no a ehu nro wo ho na kwan wo Semens a oba ye beboa na bibia to din de ama no Oforisuo ye kan enye sa osanom ne ye nkwa hepatitis ya ye kan nkwa ne yesa yade bia malaria enam yade gonorrhea syphilis chlamydia genital wart human papilloma virus HIV fabra Semens na me kan obi to one mo say mo ma kan sa ne bia me be yesremu de ba be hwe etirim ni cancer ne say Semens nkwa na ye ntwa abo nto ya so ye ho Semens say said odi bia titie bia bra usika so woska so niska yese bra de kura ubia fabra na Semens nhwew yen ya ka kiro se ye ntwabo onfanto ho se ye de bo na eto de ka no yaresa be den pa o na ye adwuma na otwemu ni nyina memenda ne kwasi adaka ho eno no ye pon donko memenda ne kwasi adaka ne pon donko pepe ne apon sa ti yese bra na Semens mo na bibia nto din ma na Oforisuo ye sorry so yi na ye dura ye de aba abonten agan no agababa agan no na obi beka se Semens ye bobo yade din seven producer eduro ben pa na mode etu yade ase habanuro na se de dura habanuro enuaba na nim me na ka me ye rekra ye fi ya ye juice bi we ho na juice na ya ye no se obrebo ho atechima usawa ho atechima ye okidney ho atechima bra beji juice ni bi anasa wo de na ye wuntini mu na wo obi wo se me nsa yem titriti afa mani kura no mi hu ade ye ebia na wo de no eye nam yade ni bi na ekofa bae ye gonococcal conjunctivitis bo se safo no mu ntimi hwe kanea broni beka so aye photophobia wo hwe kanea pene na ni pronsio bo se na ni na honhono na ni na ye gon me pacho oba beji juice ni bi num na hwe ade ye ka tro de ka bia ni nim de ye ka nti
uba ye behwe saa ne ma ni nyina de ama wo na ni nyina no eye nhaban enubra eni enuane a enuane nro nso ewo ho ye wo food supplement nso ha ye de bibe ma na bibia to din de ama wo na ye ka say ye duro no eye Siemens Vital Herbal Mixture gangan Siemens Vital Herbal Mixture no na ne mra ne de agan no sa duro no ho ena ya na da bia me ka kiro manfo say soja ni de okwa akon eso ukratu sa pepepe wan ukratu a wunye soja ni sa eti be ma konsie ni na so wo kɔ esi nani a kyesese ukura nwoma bi a ebe ma agudie no watimi adi nkonim sa no ni agan no na edi sa aka gina mu no no a na ma piafo no unim se so ye bema na mema ye na tosini se wantimi ama o yire anyi waye na on fa ye na ama Yesu a kire se o mema ye ni tosini oba no kura ka se nye de ehia ni kona ko Pedro ye me pato emye nka bi nkyerɛw kona ko tobi agan edro na wo Ghana ha ba bia wo do kwa se me to Siemens Vital ana se me to agan edro ne ye adwuma wo ntini mu nti so ye bema na o mema sem no wo fom sabi o bema ne munya din ankasa da bia wasi ni trase kona ko to edro ne bi afen so ye oba eno na na bi hwɛ se o se ene mo kwa me se mo mfa jiutu ni nka ho ma me efi se oba nom na bema nom oba na tenka yira oni atenka oba ne mfiti kone ma nko yie me pato so tumiri kana koto edro ne bi afen so de ne ye usisi no enye sa accident bi na onya ya ma dompe emu abu o se ye surgery o de ne de yade a me boss yi enam yade ahodo no ulcer typhoid me timi de sisi ade ba obi so ye afom dwuma wale tu wala sagaram se ni ade obi so tambra fo no bi tambra gang fo no no anso okukuru no de sene sa fo no mu sisi tayo me ya me pato tumiri kana koto edro ne bi na ye ka cho se so no medro na usisi na ye oya no onum edro ne nru kota ena usisi na ko enim de nti aye kan sa enam sa nti ena Semba Africa omuhwe ya omde my award say best waist pain product of the year agan no nti kona ko tobi afa onso de sciatica oto ase na twetwen onso tobi na emom sa wo ye bema na pese wugina so peme na timi bo adwuma ntem na enso prostate wo soro afa wu sugar wo soro a frey na ye ma waduro ma sa na ma mienu we nkofom ansa na wa no maduro if so no ma eno na be mo hu se aduro no eye adwuma ye pa ma bibia so atoto din ye kire akwa no frey number no 0240 61 61 60 60 61 61 0240 61 60 61 after 0205 57 35 55 0205 57 35 Oforisuo Monto aso nam ni Nyankopon nya adwuma mo afofro sa se de bia mo ye no na semense ba na mote wo mon kan no wodofo yema yade mfede se yema yade afede de a yemfa ni chimo asoko mampon woni asoko mampon rura bank no na edi enhwe ni me ho na aba kwakoto semense ba na yakọ akotue yade ase wodofo de na wo twen se de sofo Dr. AC Ekano semense for the mfidi foforo kra ba wa chese omudi edi dwuma de na wo twen enti kɔ ne kosa ho yade na enwoma enkonkai emfa emmaw yempa miso emfa empa yeminim efri se kasa enyina no se wo kasa ne duru ba bi na minim wi a yenkɔ no miso drink ye no miso no e mango flavor ene e wo miss fruity no so e wo ye 5G meza eno na se honam eyo ya ye nom ama nwoma akonkan odofo wo yiyo no ne aponto no ene abadinto no behia mizo ene 5G meza na de ama wa hoho ene wadofo manager Daniel ewo hwa overseas ko ubenya biato Bikan supermarket sister se wa abawa ewo post office anomanye sa na mama Esther wo Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa okwa abenya mizo ene 5G ni bi ato kama PNC Ventures anomanye taxi station ho one Charity Hospital Junction no na edi enhwe ni mu na Sachi Enterprise asafo abinchi one VIP car park no na edi enhwe ni mu ye friend Sachi ahomatufo we so 0246 270221 0246 270221 and 0558
106348 na sachi ne mano kwaku ochire company limited ewo kofodua epoe mantem eastern region American kwaku ochire nafso ya ubenya bi ato na wo da ene sample temu ho nyina da kwaku ochire ubenya bi ato fuase ayire bi ene de keka ho no 0243329414 yenko na yenko tobi ewo eastern region KF Kinju Enterprise ewo nom hotel he ya aswame opamangwa brosani mu a eho ena KF Kinju wowo eno ntino opamangwa brosani mu a ena behu wo mo yemfra wo mo 0263752944 0263752944 KF Kinju Enterprise okwa miso ene 5G meza ubenya biato kama moto kafura wate wo huna manne papa time wana wo kasa no emse na sabre no na TV no omo ye advert kakra anoti wa kasa no de na to wa na nwumiri wo se yenko omoa ye monitor fa wa asem ni nyina ne tumi no se mepe mwa afirmo dia bai na eye wa ma won se twa na odi aba ye hayi afidie ni twa wo okay ye ma ni nua no kyekire mu ye pa ma ye na nyoma nkoka pani me mo akwa aba empom te sen according to nua no said ye wo kire no okoye obi afidie ama no enu kuhia ne nkwanhia se ye na wo se wono de eduru ba bi no hospital 70 nyoma bi wo aba hu enti dien na ye wo nua na ma ne sa esa medawase se wa mama kunwa wanye lesi ene se ono no ebasa no na nwe abre no nti na wo yeden ne hu ba no hu bi nti wo na wo hu de ekoso nti ena na ye wo wa bibia iwi pe na desi ni se de obon tofa no na osi hode na mini wo osi na wo fi Sunday ena ye friend say ombe yi ba e friend so no mu man ena osi wo ba na ne fiwula etu kwan kwakra okoba na waba no musi da bi enu de ba chenti omblantam ena osi nde omblantam dia omuma fiwula ne yede onko onya kwan kwa no so ayede atimi aba ena musi yu anche no musa friend na fiwula si nde critical wanko yi amomo a omuntimi nya adwuma okoduru ye no na ba ntonsu musa no omuntimi nya adwuma no omukọ yibu ba no na ye hwan dia na ye Alberto na ye juma no ono sa na kromo sa no mfa na Alberto ono sese wo we na oye good adwuma na Alberto no was ato good okay oye baya na ono asaye mana e o manso tonton krum okay nti adwuma ne de sa no na ai nkola no friend na okoyi ba no ma nkola no na owura nso mu o according to ono susu no ye wo ade bia etese fan nti udu nsa wura so oyi ba na omu spaki mfidi no wo abonti wono mo a fan ba roteti a be so san mo nti wono wode nsa wura a woyi ba no fir machine mu no eno omo abonti ni espaki ye na no omo nim se obi koye machine no ho adwuma emra omo friend no enim se wo wase a woyi ade mo omo nti ye de ya so mo etiwa se conclusion se e plan work na omo pese ye nuano mo ye de omo kum no wow no mpeso omukunu but nyame chade wanwu mesi ni som nisano twaye ema otimi epi se de okaso mpeso omukunu no on se moto no a wo se wotai koyi ba ne bi ma wo mo na ada na de okoyi ye no de omo antimi anso machine no na wenku ade omo so machine no sana den ta me kan sana se de bia okoyi ma afoforo na omu enspaki machine ema machine so nisa ba wenu no mo setting trap say we de ye de bene be de e be yankuma de ama moja na ye de owu no mo nya gold nim bebre but nyame chade ambasa sa na mo fa akiri ye ka kire mo na ye fa kire bebre sa na mo ka kire nan ka yowo but nyame chade e dia so nsa ama otimi apie wanwu esen santi no adechi ye no adance for wo omukọ ye no na babia ayi pro ayi ni si ye no incident ni si no na ya twa akokwa fita ewo na ya twa akokwa fita na kire say moja na omupe no musa ye aka
wo dia na ma hu so matwa akoko fita ho oh say kromo nkofo ko ema even kura ho no mko a say na hot no ya dwu ho nyina ma no ho ama bibia o ma hwe wo na che say sisa no ema agude ni yeden eba mo ntu ma dwu ho nyina what I say no de me fa se bia mo wa adwen na sesia no se mo ya busuafo no ne nsa no kuntusi no munya kosie ne nsa no sa no ama ayem de pa no bi se no hospital asam course na ba ayem de pa hospital won mu de wanche na on se sa no machine no eja wo nti abusuafo ye ko ekire no mu si wo se yemfa nsa no ye den ensatini no na family fee na omunya nyakomade na omusie na ekuru no timi den ewu ntam adese ekuru mu ye kuru oto no osi emuye ne ya mu firi hi ankasa ye on de o fratebu misu ye nyina fro on mu ba mi wo komase a mi de mi wo komase a na efie be na mo de ko atebubu ye de ko abusuafo no mu na nkomo akoye nyakomade ba ye bi so mu say ensatini no wan de atwa esini no wan de tie no o ka che say ewo sa no wono odi nsane ma alaji say alaji bey alaji bi okromu a osi when adam for odi nsane akoma alaji nse won kipi nti obakwa akoji nsane wa alaji wa den aba ampara otano mu ko fa alaji ne ba ye bisa alaji ye be bisa alaji say nsane na ye pe a ye kwa nyankomade na kronu timi wona alaji si wan si nsane anyenye bia ye bisa alaji say uya busiani wasi nsa na wantimi ahwa busiafo no usu wasi nsa no wasi ya pensane de a na afede baka say onye busiani a obekwa akoto abaye so nkotumbra ebia endame no kasa no de baba dia minim up to nansa no nyamaye eyasem moto sabre wonsa na mututu pa mpacha ne pa mama fo hwe mama pajama me hwe emututu pacha ne pa enti sesia no sede musi tutu ono sede wunua no ka no age so munya wonsa na teye no na mudi ko nya nkama de ansa ne mututu nako pacho debi amika so ehwo no sede o kan na mpese medi busa no ehwo no be ne de sese gise munya ansa no kofie ya denti a ko kru no wu ye ne say ye fa chire no musi say ye pese kru no ko completely a ese eto enwanfo enu mponche mensa enu nkokọ ye gina su eto sa ne ma no emo omu eye nyankomade sika ka 50 million a ye de ka ho ansa na etimi wuye nti ewuye no ena o se mu ye ne ya ena o se nipa na o ya ade no o se mu de ebe ne ya but entimi ko complete sa kakrakra bako na eka ye boy no eye different every hospital 2000 na we are down for it I bet they will 6 million oda say I bet no koye na adwuma ma onu kura na ofre na oni nya adwuma o se won boboa oyi ba anko boa wa eye wo adwuma so o praye no o sika wo mu 6 million na down for kura na gina mu etueska no tama na o hospital every week 3 times no na me won nchen I bet no ba 50 cedis na oyi ma no wo yiri o ma 50 cedis won kwa ma sign and the bakwa dressing sign obe yama ni yiri say obona konma. This is big question we have to ask ourselves. Sompa say enu dan chen ye ka say abeto say asi ye ne den o se o yema abusafo no free north den emla na enu mutina so no mo hwe compensation bi a mo de ba jaye ne anokwan no na wonu susu obetimi akoseti bibi kakra o table su na ne sabako nanu na onkoye mbobo amparampara ye frɛ busuafo no mo mutu adamu bai e ba kam so e wo komase a e ma nyina Afrika e ko tontonkrum ye koduru ya yetena se a no korakora no metwa ne tu abeto no sisi e wona onfide so na ebra ya kopra na wadidam nti san e na oka osi efrina numa osi wono de obama million 4000 titiska no 40 million na odi aja million ekwan ama no ade akwa business and e bi say number 40 million business banner odi baye branding say twa a wadidam I want to me adwuma bia e say in right hand side
left no enya won bi abetima adwuma bia enti sesia no osi utie me sesia abusuafo no tena ase no sika sei ena ye pata sika abeto so de ma osi 6000 kanisika no 60 million ena o de ba ja no kwan ena yesi ye wo abusuafo ye ba from abo mamne so mu sie nsom a ye bosum ye fra abusapanyin no ena osi mayensum ye nda nase okay na patasika ene ne nsa no na sese mu hia nsa no ye kecha beto say ye ne ntwi ne nyunyu so pese ne ntwi ne nyunyu a ye ba ma onu akofa nsa na ye den ade abeto asere nsa ne abeto gina homa no so ye ne nkotwetwe nkomo hello abeto aya panipa impom te say boko wadawroma wone Oforisuo Aboagye Sompa TV ena edi nkomo kakra se de meka kire wawia no abranti e frɛ no moto wadawroma uni no mpacha panipa kwan ben na unim no na mpo ne sa no efa so etwaaye minimum wo ekru totokrum bana nkwala ye adwuma wo site na ono so ye adwuma wo different master ho enti me ba no kan suom ena me nkwala no eyi nti me nkwala no so mu yi no ana ono so ba buaye nti emwa no mu no na ne nsa no etwae nti ma mo frɛ me so mo frɛ me no omo di kan hospital ana me so me follow up ni ko jian so kra ka ma de chin ana omo say yi no o da hospital o check akra ansa na omo say yi na ba fi na da bia okomia ye man ka scan chop money sa na ekuru no edewuye abeto enti ekuru no wuye no ana abusuafo free sirim bae se omo pese omo de hye no eko enti skase na ye di jan kwan ana ye ni se 6000 enti bradi wo efi ho Moses no fi ura ni ba 6000 de so enti amonji I'm so okay nti se ni de o ye ni tenant ni fi ura enti yan frɛ ni papa no mo frɛ ni papa nti ni papa no kasirim kasana na o mo translate amaye Sompa FM asoma ni papa kan se eye ye manu wo ho nti yensu ya yedi nti no kan forso ni bra bi friend Hayford say oh mu de munje o mu so papa se eye nti no enye na ewu akwala no nti papa se eye na me so okay nka mi say asam na ere atwa nti mu ono mu sa frɛ me committee for ho enti o ma anyi sika no o ma anje na sebe producer san obi ya de asem kase we na sika ode ma no no ose mane wo ho na wa dweche ose mane wo na ye papam ana ye bonim o se anka mi hwe papa na nimu dia na me hu se abufu no ka na se emfiri na komam because e phone so ana me so me nto mo kasa nto mo na translate ba twi e kire me so enti emuana odi me ko committee for ewo krumu ana committee for frame ana mo sini fa bin ka ho ana me sade 4000 ka ho ana ko 10000 enti omodi tune ni no se okodwene ho enti be 1 week tan odi mo aye ba se scan onye enti odi asem no ko kasiem nam se men suma ho de ayden asa nti ja asem no ko ye no okay enti abato ya sede ade ne ko ye no ba bia o manfo dodo no antiase ne se afidie no yesi asinsuo so empepie no se esai no mo koye a agisi eduma afidie no na wadi owura nsuo na sese wo koye no e no mo so afidie no hono na amanfo entiase hono kirem kakra me entie mutimi spake eye anasa gisi eduma afidie no me kase ni mu adwuma ameboa
ono apa ya we se sat wono ne me ma ho me sa ni mu adwuma so me sa ni mu adwuma sat wo kwa me ma ho enti almost according to omo no almost say afidie no mi enu na wo so ono so wani master ho na me nkwala so ye omo de enti so obi de loko a na we yakobo awe na omo yi se ni master de so loko a na me nkwala so akobo a ni master no omo yi saa na omo ye wo eho we bua we na we abua we okay enti abeto ye musa se wo mu na frɛ wakoda no ana wakoda na humobro woni sunti no hu za fidi na se na no akoyeye so mo na frɛ wa makoda wo mu na frɛ moto onkola no na frɛ moto ana se moto no ana koyeye dabi obi mfrɛ obi o se mu ye adwuma no na se mu se obi die lo kopɛ na mu nyina ma transfer kɔ ho na mo gya mo die no so hu abato yi eja moto se na yakwasi ada wono wankwa adwuma kora eto wo fie na onkola no frɛ no se omo ba no se de sia no obeba be ya mo se de da bia no koya manfo de ma wo mo no enu nti onkola no mum na frɛ no enu kosia no kosia no na baabi anchiri wahye wa ba ne se afidie no omo ya woni mu adwuma kora bete ho mpani sem kakra so omo ya omo dum afidie no anaso omo so ansa no maye anu de mimi ntimi nche ono ande mintimi nche ono no mo se ade a chen ye no abrantie sate ye no no mo twitwa nkoko bi o Sompa FM nkoko fita jeso madin kunim omo premoja de anya good no eja ande mintimi nkan ho asem hwe minimo hwe eti sesia no omo sanse ensasini no mo pedia ko mu krom akire ye ensasini no ode ma kremoni bi malam bi asasai alaji ensasini no me hu ensasini no emponi manio ho no min kobi enti de ensasini no mi me hu se ensasini ni anan ensasini ni enti omo batna ase no omu busa asem ze ensasini no ana mse ensasini ni de ma ko hobi intimi de minim ensasini enti se omu pensasini dia men kwala no na ene ni master no na wa adwuma m ho omu busa omu na omu se o de yenja kiredi ni nwia ba ko wa ha no sensasini ho ba asem no malam no ana lagiri ka so wo kwa akofa ba eno no busa ho asem kakra no entitie no pani busa no abeto yes ipacho maybe so say usi ensansini no nimu hwe ensasini ni mo hwe na etnas no efewura no ne ma ya dance for yankrofo no so am free no for buy no ya dance for u ka che say ensane de ewo alaji wo na iso u fra alaji ma ya bibisa no ya fa alaji si ensasini no akosie na esi yenya na yakoye nyankumade amakuru na wo era wo si woni ba bia nsase ne wono wo sase nsase ne de omude ba no na masi ya faso ama ayam nti akakase wo si akakase wan kasa aso no wudi abra sasa no begina so de abodu ya meka mchiro wan kase nsanu ayam wan kase nsanu ayam ama omu ase kurante pe ambetima kofa ba mini hono mi yede hu sa ya o ka ya na se wanka wanka mini hono o de tie ya maimo ya sa mu etiwa wanka o ma sinsu na ye nua no ko praye e na umfa no bade wono susu enkoye se opena no medu man fa no bade ye ni mitete de mika o de tie de mika o ma susu na o praye ye nya ensa no kwaya obafa so afansa na ba ade abeto aja omusu omu hiansa no omusa beda aka ensa ne de minim be de ensa no na malam bia na alaji din bia bam se ne ho ne wo no no hwan na de koma no ensa no omusu omu sie ni site wo ntimi de me hu ensa no na odi alaji no eba hobi
Emma ne ka say je say omo nyankoma de anza no akutu. Enya alaji ne ka so omo nyankoma de o. Omo ne say omo de ni sa peace no ebe nyankoma de na nkekuru na yeden. Ewu. Ene yesen sa no nkola na hye enti omo nko tumra na. Ene omo say yenjai ewu hia. Abrante ne say ensa no mo ka say mun kutumra nkasa ne kura no a omo de koye nyankama omo de ko efie. Sa no mo ka de nkotumra. O se mo antimi ankotu. Omo ka say omo hia nsa no akoye nyankoma da ma ni kuru na yeden. Ewu. Eti sa de a boys no omo bebe omo ko sin nsa no omo nkotumra. Eno omo asaka say enye hye ntuli ye hwe nipa no. Abeto Sompa FM. Sesi omo ka say ompeso omo ko ba bia yesi nsa no omo kutu na mpo aprokra no be yoma de akofi a obetumi akokere omo. Me mitini kokere omo enyem na mesie ye. Na wonkola no wo hem omo nkere wai. Na di se me fra mi hu omo. Efi se eno so hu hia wo pa. Eti ese compensation sign na ode ma brante no fi se onsa so no bi prae. Eno na medical aka no. Ese wo so be man say 10,000. Say omo so omo nye obe ne den giso de bi kan ofiri se ne kwa na nyina wa pro. Eja ese no die me kwa me dini kwa no ayede machine kwa basa no machine me nye biem kwa nti me so me kifie Abato eja ye tietie wachi kakra omo se uto good ankasa ache se oyo defo e wo tontokrum fo no kra di adanse ye hwe ne se abrantie ne nkwa na nyina wapira na wunua ketwa kra no na pesika kese bi kra se onfa ko bi store kra na ka ye dai eja ondo minye ni aketwa o wanyini chembebre kwa wanyini chembebre kwa na endo ombeka se mi obi but abua wujwa kafra o ni hunwini de obi hunu kama no tin sisire ewom na sesia no galamse yesi abra wo kura krata wo de galamse no da galamse ni de minikata me de na nikrata wo so akwati obi nsa we ka ba adwuma no prayer ka obenya compensation kese ensuo be na yeso adwuma no Sompa FM. Ofin. Abena mu na aya adwuma. Pani. Eti sesia no. Ekokoba ne se. Ekwa bi so no sunsumu no omanfo bi sheda e na omate abranti nsa. Omo so fa akira nwoma be ha adwene o. No sunsumu kwa ka me penisa. Because susumu ndi ka be penisa pa eno na be ma no kre papa adadi na we ye de ya nyina ya no kan de obi hu obi trimu asem opani sesia no ye hwe na sika no odi bi kra ka ho sede be ya abrante no wono so benya dwa bi adie wadawroma sika no abeto wutie me nitipa aja omanfo a wokrom wono so yodefo mesrew mi hu wani na sede wanya abotre ne kasa no obaya bema ni munyamfo fanisa abrante kura wunua ketwa no ana wunua pani ane ne ye adwuma no akosa amane ewe minua pani me bra pani enti ekwa bi so kura no kanense kura onya artificial bi kura ahye homa no a enti ka nya fa na aja so asem sia won na se memma no 6,000 na se yaje by san fa kakra de e ka ho ni nipa o but obi tin chese o ye fi uru ase manyi etimi bubo table ana aja munti honi o amate wase utie me ekwa bi so no sade e wanya daje kura ne midin komo no me mani age ho pa mehu afuru kasa nim enu nti no mesre se ka twe ne tande a ke ne committee chairman so kura bedin komo if se committee chairman no omde koda no
ɔno so ɛka no kora sɛm a ɛwɔ kora ka kyerɛ wo sɛ saa sika na wode ma aberanteɛ no ɛsua nti ada na mfa bi nka ho ɛno ma medi ɛna nti na medi bi to so ɛkɔ 10,000 no okay yɛbɛda ase mmere pɛ sɛ mebɛsa afrɛ wo ɛwɔ ja Paul Kwabena bra medasi ye bo runs hasim kobra ne timi transne Osei asase on say yakasa asem wo ya to say asase a ye didi so eni asase ye no munsuo enipa na ese no nipa ana esen sase eni nsuo na me ade me ya ne say ukwa onana wato asase no ene de machine so no no ho nya hi se omu tuo no te se bi te se de we papa ya ne satie no omu ne ha dwene ye papa se wudi agona nko na ukọ site wo ka che ne se kobra ne munya ya sa nkrofo na be sa kwa che dai a che nsuo nim wudi agro sa nkrofo we ya o me kwa che nsuo kun because so mu jama kwa okwa charge amia soja fo abeba ho eye oh yes oh ya garam se no mu ya wo se garam se na kasa e mu jaka ho o timi ninai garam se e fon baby mu jaka ho mami kasem cho se na mu ofi dada nim ye suma mami ko kurobisimi modin bra kete kamranti omutu galamse no ko obi koko omutu ni munya ko mu excavator ko mu ni samase go excavator no ko mu ni fa o mu ni mi fa dotie na mi hwebra nanim se yam se obra me de ye me sumafo wadawruma e ho na me ba fom because me mistake a o mu mutu galamse na bi se wase go eku o mu siewu anya ne se ayam ya de hame omu ebinim tirimo dene wonim se support pan eda ho a kobrane onu numbi oni na na numbi ni mami numbi no fasi numbi ni papa numbi ni wo se nsuo no wo se twa nko ka sankofo na okutato bebo okutas ka bi twa wo nyame adomuti ante na wonsa ate a bosilele ne ko bosilele ne ko na utiti ya anketre no ye ko tuna mlanim anenso nim ne de abetua to ana asem sia ye wo abotrense a yeka wo hwe papa na bra obi won mo ka cho se o so de me kwa ban mu o de ne kwa ban mu a no ko tres ka to ban mu ye twe no ensa de na be ye no asem ba mo mientu ye boase na ye nkasa je kukukuku mien betwa bo wo betwa twa bo e de to se 500 million ana 1 billion twaba no no twa ma na ona de be wiase to boase no kuku na wo de tia na wo no wo chese wo na be kire mra enne de wo na be kire mra no you can do anything because mo ka se kwa no mo ho hi mo amu senso ni so nsase no mo ho hi ni bani mesi ko senso na o ka cha o se bra no na o tra fia ka kwakoe adwen boni e wo mutiri mo sensase e sensuo enene edidi musa no ebi mo wu mo kwa da musate ko he man fo mutiri atete ebi tate Sompa FM ebi wu ani tate no da wosere wo musate a usun nyame na ye wodo ka twumwuram ne twuti a enka busa fo de no be wo di ko busu so enye wo a wote a wo ye kukuku no wonim se garam sei e moja fra wodi agro na kobra ni bitima che wakasa wo nipa no kun e hye ho na wo do giska e yesa na tie e good e frem moja et wo mo flow na be kokko wura nso no mo du machine no wo ko wura nso no mo te wo adenti na wo sa mo ho chama mu chama nchen na mo hwam na BBC a motimi aye enim skere to so de ba huti ukoba na ka usaka saka baje mansre na okode ye adwuma che wo chefie no ye fa afon frɛ no e ye kwa se bebo me to obetama frɛ me se be kasam radio so abraham miska asem na kansa no eti omo to gram se no ofosuo omo ho hidi sam nyame betwa krofo bi kase nyakopo betwa krofo bi kase se kobra ntimi tun sasia no oja no ho na mna de ho ne so tabetem na eni se panse bia ono won ka ho no no afa ho ano betom na no awu
no no tuni namna no atis kan ko tafi no wasre ho udi agwakọ the gold no basa be jo girlfriend ajo ira ka o hwe on to gam send ye fo mu school mo eti wo bra na wo bibia munye duro sem no ye do ko ba bi me bodua me se no abotre ana o sem ni nipa ko kasa mudi ba ye ya mudi ba ye o sem su kira yen ye na o sem su kira yen Oforisuo ye host ene ne kasa no ye nyina ti ya no kaye asema ke be ka che papa ye din because na numu asema atodin se ye fe che se den be kasa e bi ko betima nya bia fafa na 1 billion cross ba wo hanta ne muniementi won fa ne samla ko so ko ye se ensan den so ni Sompa FM what me wura so ni no kwa yin sa no because machine no kwamra ye ko computer so be di mna sisia asana dia babiwi Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa. Nipa depend on Asem. Na eze mpacho fine na ubutu. Sisi ya ubutu fine. Azaso dia ajami butu mitizi hona mewe na tibi ya mewe ye Sompa. Okay. Ana me 5G justi mani. Na eza onu hia 5G bio ana meboa. 5G ni me say you na more. Me na data makwa na makwa nka me because aboa. Ewo kwan be so. Ebo kwan bi aso utimi didi ana esa aboa wo mpa so. Asem onye nya atuma se ma dika ka se me mpenya atom. Enti esa aboa wo mpa so. Ana onu mu so anya Oh there be mpa so dey wadaroma. O se ewi abo na asofo so kasa ko ye nche. Nyina ye tie Sompa. Odifo enya sofo kra odifo po kwabena. Wabe kasa ko. Sofo ben. Odifo anya sofo odifo po kwabena. Ajaje se pa wono wadi ka bakasa ko. Wadaroma sabe pepe. No ba de no ba kan. Obeye nyom entipacho rap no wadaroma. Said na wuti radio na mine no eye mizo rapper na de no wadaroma. Ma me fa the same beat ma. Na chire tofia kwase na nuguase obegu ye no. Wo de ensem fataw yenko. Me ba jo ko. Okay. Mizo. I tell one thing about me on one Samoa. The number been and fifty men I'm saying no me pepe be a conu Mizo. Me no Mizo no so I see wa. If you want I'm say call G5. G5 no me sabu wa. Sompa FM. They can form ourselves but more they call Sompa FM. No ho na wo benya bi atu ene ne buo ni nyina aye fofofo ni nyina so ye de wono ma bibia ni no akọ no. Hold your fire. Hold your fire. Hey! And no mama to me. Wonderful. Debbie, the macho. Now it's say, young go you. Me, walk of us, mamma, myself forward and Harry. No, well, so good now, I'm a Yamzana. Missy, Sophia, me number be number call, baby. Me feel what ban and 58 minutes no. Menum Mizo, me no more answer one I'm got to G5. G5 me number and a boam and a never one at the so who be up to me so my boy for Bibia will be here be an a Mizo. Aqua will be him. It will be up to your cramoni and why you bet manumbi. I read. The Atiana said, we know not. Dodo kakra wo pododo obi asum se omuna samu ampododo obufu kura anya de apododo de o da bi o de o de nya botre onim se kuma se ye din obi etie Sompa wo ya we de Sompa obi no na o je na mfa na obakoti enu ntime sira o nya botre me omona samowa me nam baby me call baby by en fifete me na fifete me na me baby adwuma makoma me baby adwuma kwa eye mijo me no mijo wen anso wa na me so age me G5 me san no me ye na ye me de me wie ye na me san ba se me baby yetu enti me tuma manfo so obi amna me se me call me nche na me call anu no twaso Sompa FM. I want to make a campaign and catch you be out here. Obian Sompa FM. Or na open the door ubenya. A dear way Cremonino, Obianum, Bosom, Usum Yame, Usum Camo, Obia Betty drink is. I drink here, drink. I will no more. Be a room. I will go with him.
Yay! You move out money in memoir. I got me said in fact, if you are other bubble boy or my hidden nominator, Lieutenant, touch it down. What's a rap on? Okay, there's something my Ajatum, and it's from Asem Mpe Nipa no. A Yaw Osei Papa. You could pay be a bed in bed then and Abranti is in son nature you. Needing in my bed day. Come on with this year. Bra, yen should say, you ran on was yen, and pay a yamay in your fast free, mucha to yen. I bet to. Now you're quite a bet to ho. You call me a train, Maggie, I can say, Jimmy Nibino. Timmy and Inchmanson. What I say? It is now, no. Yen was here conform. Who did you call to me? Who been to me since you from Coco? What in that court? I make cry, crying per court to us and be now. Who be over fine? Who the third Rosua or no cotras as a cotton machine? Who wouldn't do the Seno? Massa, Galam send ye Cansano, wouldn't near me, none be bitter with Yanko, as a woo, as I will acquire do become with Yaguso. It is ye can say, where you are, or Tian or Jayan. What do you for Pocobla, the other can say, 7 Perdiasa. What one man ye dear Banty Bar say? Buana. I can't have one. Because we ye. Who dragging Papa? It's boy Yano. Papa is where you won't be the crowd, the man branches on for your BB, a man of blah, and cano. Name must be one hinty. On one himself on the frabranch on Freno. 2 on Castle Coyado Mano. On one enough for 4 name Kura. And on the Freno. I ain't a Juman. I ain't a Mitchell. But you're a friend, and I do bra, and no way and from will be bra, or praqua. Maybe I do ready to be home aboard, near cut the fact. And cut a bien in this room. Metiasie, cut a bien in it was in so, and more than flower bois. Hey, no, maybe you don't want no friend of a pro anima, and more upon or bois me. No, it's your best, in your bema, or dear me name me host me penny. Me saying your man, Macassa, yesterday, 1 billion year. Yesika by Yeska Mount, what the room of fire, do me in your catway, on Feminto artificial, and Shannon Sanon Fabi, and your container, no some Fabi Mondaso. We are the ready. A good form, but Tanich in the bois. Now would the Akokobon, China Copa, it's you, dear Chimmy Pacho, Miss Ropa. Okay, I brought here. Of course, I mean, I was na menchia yetie phone na ebie me papa boache wo Santase fanchine bla ma menchia ne papa pe dade nyame ya adom ochina me ba behwehwe na menchia Mr. Gabi ne we Martina ene adofo nyina Crystal Vin so London wo tie ye na nase na of course obema Ghana man panyin na adodan kwa akufo ado obete na adwa iso yi osese be ya yensu wansuwa yebetimi ama esuo fen ene esuo nkaye ya yebeto ye me nkola ablem se me kwa fuom se ya metimi muamu anwono mo na me de sabinom metimi muamu akoko aba na me de sabinom ane ye ewa abla mi nyansunsu asobone bia nkofa yade bia amna me nipadua no ye negalam say aba be say no o se wo sa aba no abeye ne ye biem eno nti wo de tabo ato so ye ka say ya galam say we need to make character lines sa wonti me nkonkwa ya galam say yensu me de pa say obi sa ne say enso be so na wo ye sa adwuma no we tototofo ni bia meboa ai we wo muntwa pet wo muntwa amena kora na o maka say bia wo mu dididi wo ban no ba bi wo kora enya ensuo kese anase ensu tenete say ofin ya wo ball tree ebi wo ho a wo maka say timi twa pet na ensu abem na wo mo de sa machine na si so na wo mu didi wo ban no ho na say ina esa ano na esa pumping machine no ano na esa etenete na na de agu so already no o ma set machine ntine ensu bi efri so na no a wo hye nte say normal one manual one na man power na nipa de wo nsa na eye no no for so be ma yen kama be ma na so nte say se obi be wuto ufi a mesro ho entimi enfra asem ni mo until say ya kan asem na wie and ampanyin se de odi ahwede e ba fie no on na de once na baaye asemu a ye kan ya na na dan kwa kufu ado o ka se wa bra galam say inam so ewra fre Paul Boaten
ya say wonu na ehwe e ma sa galamsey no ho sem nyina no e kwada di na nse ne ho ba asam ene akwa pie special prosecutor kola ho ya twene slani abasa ya tetene na mbia te se wo wi anam ama Ghana fo dodo na so awibi ya say papa ne ho akoto de kakra wo twene ne ba bia wo dwene ne ho ene de ya na do dan ko akufo do ma panyi ekopie mu na Nairobi Kenya kropon mo ema Africa climate summit bi ekọ so ewie mu te bia ne boble ho nsam na se ne ho hyiamu di ekọ so e wa Nairobi kropon Kenya kropon Nairobi mo ema obeka say galamsey ban no has yield a good results aboa ma yensu wansu ka say obeti ani ama yen kwaye nso so a galamsey ti ya hwere sa kwaye no ama sable wiemu nsachiraye ho bamba na toto apia no wose bibia dede woboa maka na do on said that o mesere kwa hwe asuofe ebia ni say ye ka ne ha se numu yi e dia good results na yield of also be ma sometimes ne panyimfo no me nunu ya ho ne ya sere ene wo kasa na ye mesere e na blantie dia ba beto sui ya nya politics wa se num but the truth must be told kwa hwe asuofe ye ka ho asemi of also be ma e dia na ba mu obi kwan se ye se ya black galamsey yes say yes slap for ya do omukoi ehunahuna omukwa no masa akwaje gold ni bi o ma to black na si wa no bo ba fe na wonu beto black ni wo rubber mo si wa o mu beto yi gold no afiri mo no afeba no omukwa ya no makosesa ya kwa ya say ya kwa akọbọ ba ya kwa ya sa be ya yesu asu ahụ bambo na ebe fa de ntam befra ko ya don to kroma samu ayeka da bia slap for ne etemamufo de boso wo ho meboa da bia omu de boso wo ni edwane ni akohye nwulam ni edwane akotere duanko mu edwa ni asaba omu soso kwa ade na omu kwaye yase aprosifo na omu hu nyehu ewo eyetemamufo fa asrafo nso eso ye bla ya kwaye nso ekope gold ni bi obia de hu sika na ni ka yira oh ye nunu ya ho this is a yadi wo mo to ye mense ni ekuro pon eni ekuro batanya no yesi wo mu nsi abaya na mu na wono mo hwe ne yemla galamsey no obekọ no this is ne kwa kwaje the commission wo ho I tell you akwaje the commission ene amonya yesi ye nti no mo fanfa ase no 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 ni kire wo mo kwan ye koso wo yesi ekobla wo nso ye so mpafe epanyimfo na nkasa ye di dwumade na hya wono mo sa wono mo hwe se be ya niam be kofom no wono mo ano ma ye hinta dua kire wo man nkasa na e kire kwan ye se mani wo no abontin so ni behu empotwa na se mani na a kire no eye dan no obi kofiri kwan mu ni bi obi oya wo betimi aba wasase so na wa ba be ye galamsey e wa abra disi e be koye se onim ho hwe e bla so abrantie ye fra ne sen abeto sa bet bra ya ka cho asam no wutimi fa hu ni tototo sa e ma wutiri mu nya odam yan ka cha o se e na wo boa blantia no e wo musa won kwada e na kwaye e kofred nya umom na kofred de na so yan ka cha machine na ye wo na de kosi ho e ti na me din ka bu baby se de wo de ahwe de ba afie no woni na de en wansra ba afie machine na nkọ ho blantia e bia nkọ won kọ nsuo no so ada se won kọ machine mu se wo kwa akwa na me nim de na wonom so mo pe mo so mo ko twa nkọ kwa ne de ebo jagugu ho ai ebetimi anokro se ebia no mu dipo mu sika kokko galamsey ye nante ma ye bia jai mi jai ansa na ban kase ye bra no what you say ebi oba kokra na fa krabra fa we bla ukwa ye nipa munye se ebi krampa no mu nim se nipa bo mu pe mo jaketo abi obi okrampa okoto blast na mrem pint mo no okoto blast na ye de aka no ho de blast man na oka na ye de aka no ho na mo jagu amna nim obi pla mo jagu amna nim pe ubehu so busika eni na awotwe eni obi pla na obi wo ho a ye be ma be 3 days na awotwe won kwa na eni boba na okoye no sa anwea no so akoye na obekọ no gold nko ana wo sesako eti ye ka kire wo mu emrantie de omo dwane ko na mom omu na fra brantie de na so ye ka cha beto sa ne machine so na so fi ne ko de machine ko si so no na me de so bi san so kita to me krata wo de djuma no aban ni se wo black kwa ye den e na wo so ti bi take machine to machine bi ko si so a wo se nsuo no aban ni se wo ye nsuo ye e so mo sa te nsuo no mo ba se aye mo den eti ye ka cha na brantie we say o say asem ni si ya no wo beto e de ni ani wo bi also ka sasa 1 billion kromo do kokoto abetua obepa artificial hand bi na de atua ne nsa so wo penensa samo de makwa akosie ba akona ho fam de be ye bia no eno de ye mo na ebusua ne ntam asem na ebom de aba ase anom ne so
ope compensation no go for 10,000 Ghana cedis so for so bema and I mean can't 10,000 cedis no go jom say o go pay store money amaka kra dia kwa kogu a and so baby for the rest of his life obi dia what agugu for the rest of his life ne nsa we say ha nyina twa want me fa ne nsa de nya hwi biem abenkuma fa no wo su akwan a obefa so de atere krampo de adidi ana so obetimi ne krampo de asa nkwan ya no ma na say bibisa enti en kan chaba abrantia ne life na say e fa say enti say mom se wa ya na adwen say opa asam ne bokwa ye de beto bokwa ama no ye nye jeno so wa ase no kan cha ne say opa no ye e na abrantia ne ye abrantia de okwa ye de one ne pe okwa ye nkoko jiska yes obi adidi na dwuma ho na mom wo sa wa fa machine na ma e ka abrantia ne ko nko enti won pesika so ani yan kan cha ne say ye bona attack sa chenchina say 1 billion won famla dabi na mom pe dia so ani se want me for me de crop de ko nya artificial hand no e ma abrantia no e na bi odi sika ne bi ka we say ho de amana e kama ko ma beto me yam nice wa ye bi obeti me dia kura eti mo ga se ne de be di kura po ade mpacho de obedi bi anya den galam se ni bi ani wa me kura po bi we me sra me wa yi bi pisi bi de da baby ne ni me ho me pacho eda yi ya friend se man so kwa ni so baby me wa bo baby asika wo me wo ho me de asie enti obi ani wa galam se ni me ehia me se de kura po me kofa e bi amenya ayi kakra wo menya ayi 1 pound okora bi a 5 blaze ana se 7 blaze bi de menya wo galam se ni bi ani wa de obedi kura po no e den obekwa ko twakota we wo bi amnem ade anya no hunti ye ka kire no on pe bi pe bi nkan kire ye na ye be so ani ama akoma atoyem na blantia no so ne ho ato no fa ne se do se ni nua panyin me fa se wanyini chen no enti won ma ne de na akoma beto ne yemu a ebetimi aboa na blaba no nko tira kwan ho se obeye adwuma na fidie so na ne se twente no okwa akosere sra de ana nya sa ovoso yan kama ne nsi ba bia wo se ediduro no ye de bedu court no opese ekoduro ho da de bo beto ne yemu a ye beto aso de akọ ho se be ye ebekwa akotwa pay wo ho enti me de ma no si ase me da ase okay yako dankeba complex na yekose ho yade dankeba complex china wo ye adwuma ama me ne wan say yade dia obi benya ososo ne efe yade enu ntino yako dankeba complex pachi number 2 na dankeba complex wo na dankeba complex men kan cho say wo mfidie a wode ehwe yade no ene ohu yade na no de ni nupa no bi account ene wo nuro pa wo nuro a wode etu yade ase enya fadi agorokora wo se nyudwo yade stroke se oba na kache a obetu ase na wode amawo enem san yade biada dankeba complex won fa ni agoro obem wo hu se enuro ewo baabi eno nti no ye ka enuro dia wono akase na aye ni nuro na wodi etu yade ase pachi number 2 wone City Life Hybrid School no na ebe ho ewo pachi number 2 wodofo se ye ka yade ni etu yade ase dia ene me kanfo dankeba complex na me dia ma ofri se efie dumiensa dankeba ye no omafo dodo no na ebogire so wo boni se man hia efi so amamfo yade adwane na wotumi eko onyuma so na empo okope bibi na wonso ede ahwe na busuam se wochena da se wo hwe na do yade akodankeba complex dia na wa from kwan pachi number 2 a frɛ wa homatufo we so na won kyerɛ kwan ne poten ne kotu yade ase 0266 593330 0266 593330 and 0244 017556 0244017556 dankeba complex ahimfie or twelve said yebema nyoma ebeko akonanim ahotofie ene dankeba complex yemfo tete atempo no so na yenyoma enkonkai emfama enka ne ye nananom no seven produce na omunim de ye pa efri se yeka se ye buru body tray a na ye de bidie ehemu a nyame no kuranim netimi ma wo se eno ne aposen no wo se eda fitafita wonum kan nyina eyi bidie no wo yam ye oya ye nananom na wo ma wi bidie na no abonsu aguso eno na trader sakopa da hu ye no se debi ye mfo tete atempo no so ne mfa ensa yade ade a trader sakopa da waso koma pon one Pentecost asore no na ebo ho pe wodofo poison bia ko widie mu ana
poison akwa widim wa bra na aboa bia na no wo bro aka wo no e trader chako pada wo wo ka wo yenya kire ka wo aboa bia na no e wo bro bia wo ka wo e trader chako pada na wunya trader chako pada ni bia cholesterol no a ejina wo nipadua mu sade na adeda wonsoro ho no ni nyina ebetumi akodofo wo funa kese o no trader chako pada wa bra akutu no watwa bi ade agu glass im sa trader chako pada ni bi kanum nom wo nom na wo furu no eso bete kama pa eni padua na ho odi nyina ejina kidney ni so eye kidney eno ntino wo ma kidney no asayansa na debi no nom trader chako pada kidney no honya den wo dofo frama ejina wo yem no duru ba bia so yim frama bone a wan hwe ya manfo ntumi nyina ho ye no trader chako pada bebo yie pa na wo bia wanya stomach ulcer no ye no trader chako pada eno so be dia kagina mu pa obi de poison egu nsam watumi anom wo yam no damfro how wan hwe beto na nam so ensedo ye no trader chako pada ebedi akagina mu pa wodofo ye trader chako pada kira kwan wo ba bia etunuro dia Freddy Mensa ba Daniel ba ene Apidan Kolinaka ba ene Misty ba Blazer Rukwa ubenya biato trader chako pada no enyena ye from ahoma trufo we so 0243943413 0243943413 ye no trader chako pada bebo e pa sciatica expert ene 21st kende order for sciatica yade no yade bia ya pa eno fa wontose no eduru ba bia sire besi atwe hwihwim no ano odene intimu yade ye pa eno ne sciatica no fa osisi usirem akona kokom aguzu na ase intimu yade duru ba bi koto abuyi osode abuyi order for sciatica no 21st kene kenkuto ba ye eno o mehu se yade bi sciatica na mamenka chose sciatica no 21st kene kedi agi abasobodie pi bibimam ha utwa bosompo a broni fitefita ama na basobodie wodi bibidro so ene tu sciatica yade na se 21st kene kesi anwumere me mount ase se yade bibre bia de free tru nwa no kosu na ase otu ase na wodi amawo laboratory ne scanning fidia huduo pi ene odo befam 21st kene Ghana fo ajo matum ne sa yonti no 15 branches ene wo Ghana mem ha Kumasi atwa overseas afa road nchem ha ene abehu 21st kene obo ase council quarters called Junction or Accra Dome Market or Sunyane Kraza Techiman 21st kene ko sinye minie 0540311311 0540311311 kanta kranka nana medasi na anwumre ohun papa ya semi ama mera ho kakra na mamenka sirisim bi esi ya ankase boss omura samwa asem wo tie o na wo TV no din jinja no ma wo hu asem o wonka ne homete na wo frame ya ha wo so ha mo kan jira kwa no wo yesa na mo say be ma pa na na di okolo battery sa no ne ni nyina afam omura samwa ne pa sa fun okolo battery o ma na bo na ni kakra ha wo so mo kan jira kwa no wo yesa ya be ma be kan wo ne na ye kiti say you know nana nkrofobia body mu wo bantima ifre baby wasaga pub na tilapia bi wo hono mo manfo wi na ye kama say na mame Vic mechiao edu say ye program na unya wo bi fro say ya body mu ha say ya na che say eye enigisem ni agenti Vicky mechiao nwumre we na nana papa ya semi on mera hu metia no nyina mera hu areho pa yeah empenifo ka se bi o se me kopi bibia bidi ene me beye den ene nam nana mami mi se wasem we me patwo loto no ye banka to banka no eno se abanchi meboa aban wo ye becho enti se wutwa bi na wani a ana wudi wutwa bi di e woni pa na otwa loto no ho no na se wantua wo ka wo de ko police station utumi de ko honi aye say akwa say the counterfeit to we no everybody banka no minim utwa bi na se wudi na se oye dan ya bet minim say need this word bet me say me sure so omutua pa omutua because amanfo eye na me pacho wo na ne de ncha me ka asem no me pacho bema satamo a asem isi ye di say unsa no kwati wo galamse na ase wonum na di say that was 4 Sompa FM 2021 yeah enche sense atam na ado abra galamse no na wabra nanso
nana wadaroma mami nsɛm bisa wa asasem we de kuma woni mu aba adwumayefo mo dɔɔso pa e wo Ghana ha se aba adwumayefo mo dɔɔso pa teacherfo mo to ade acho ye pon a teacherfo dɔɔso pa ye to mo pay mu na aba na tumi no so ahu ne me cho no I'm so ye teacher for free on my ye e mabunu oh ye we ya make ma mo nsem si a hon sere mo be ma teacher for afa me hotan e ye se bi e to mo apeka tuem a me bese be to mo ketuem se de mo sere se betimi aban no o mo dɔɔso nti so tum kitua bi a na ma Ghana sika no ye se bi a mo tum enye me sere mo MC afo na sere teacher for ye to mo ketuem we ye me da si na I'm say teacher for the free hon mo a wo pe mabunu adwuma this time omani di akire pa no e galamsey emnanche no ne mabawa no e di akire pa na du ba bia na ye nka no kranche nipa adwuma ni wo ma yi mu o galamsey nso no ayesai no me na wusu me mpene so kete kra because anya bia no ye makwan na me kom papa mo me da se nso na ayeseti no enti sanso we uduru ho no mo a wo de cap ne sa de ohia ni sugar asitwe kakra so ahu na wo de na usu yi asu abna ofinsuo no machine esiso no sei na brante no ekoye se hana na akoye machine no se ya tu ya uti wura se already ensuo na se wura se okoye ba no say ya na Abrewatia production Abrewatia say ya to msi so no mu yi gold no nko be ma na nsu a wona na kra ba beto ye e na wusi so na wo ye sa adwuma wi eni ade eya rehosem na me kasa me ko school no on ya makwan a na me kome papa afuomu o papa okuku fu kese pa I hope so ya we na me duru ho no na nnam koko mabon se nsuo ennam koko na se ho no ba bi nsuo da no udu ho no ma no wasabi no wanom nsuo ne dede nyunyunyu kama kumawu kra so no ma me de me hye atwire kwa afuomu ana nsuo ukọ be paase abon se nsuo da ho no na wafodu ahaban no na wasabi ama wanom osabi no na wasabi ama wanom na ye kama nene no sabi sikani bre enne peseminkuminya me pamho anyantamti ene ye ne na so no sa ablante na papa no papa yi koye na dwuma no abeto no yi ne hu fra asem we mu enye yiu se meti wasi ya wo se eduru ho ma ayemowa enti se de ben kamu kra na we tumi be den ebeboa bi enti se hu se ronika asem bi se humanitarian grounds se empo enye wo na wo fra no mpo na wo hu se wo machine no bibi ase enti se obeboa ese wo beboa na se wo beboa na wakonya mane we ya se bi mpredua se hu ehia se ye ka che wo se pe bibi ma branch ana se boa no what you say you have to do something to supplement the guy because wo machine ho na se bia sa tam nka wa mowa nka wo hwe ade kese bi na se du ba bi ohia ye wo se papa o to nso no ma wo koya okoye machine no fane etwan no sanya ne nsa na ko no na niti na ko no man kan itrate so I say nikere ka yeah Abrewatia de on wadi galam say echi achentu nim the way na mani sitie so hu enka wokọ enzo obeka say na wo ye den wokoye den wo ho me ka bibi atro satamo a covid-19 ni baaye no mo ka say Crowe Italy wo ho pa enso satamo say baaye nipa wu sesebe enkokọ pottery farm a yare asimu a emanfo wu no say de plane be si wonum say Ghana for mabunu wa wo pe Italy be se kwa me ka bibia se nkamanfo beko emfa hu ni wu ani pe ye den ewuo na sampanifo ka sem bi se duru ba bi a fere ani wo de fa nyamwuo eduru ba bi a kombeku de obekọ akoye sa de no ne papa ikoye me na wusume nka sa me soso so o na soso na duru ba bi a wo hwe kom ani bre ohia wo fie na wo ya branch na wo nya dwuma nye ba mis obekọ akoye na mo di sensuo enema omampani etu ni na esi form say oboa masane ma ne to atwa bete to ntwa ihu etu ntwa bia hu ena galam say no so nya say omoda so ye they are doing it omo ye last na me kwa ye wo
marketing Mr. Boache ekurom ho no mo manso masa udru go bedru ekwam mu pa no na machine ni si ho no nsuo so to a wa mo yes adwuma no e na obisa ho say yesi ya black galam say no ampa de a aha say enya part of Ghana na enka Ghana ho enya say bia e wo wura mu ba bi ekwa ho ye tu galam say no ye sei nsuo e na wo ye friend say guy no abeto se ho ahwani wo ye adwuma no ena obi aba ena wo ba beboa wo enti sa nipa we kra no on se wo workers mebrebe wo edu se machine ni ka mu no obi anya na dwen se ana obi ntumi emboa ena papa we enya akomapa ne wodo se wo ba be den obeboa se be ya machine be ya adwuma omo ye adwuma ma wo no omo nsa be ko ma no ama wo so ubenya bibi kakra de apodwe wano yiso ena sa kwanhya we ya den ato no enti sa kwanhya we ya eto no eni kwasen ka da no wachima papa we da obi nkancho obi nkase sebe galamse ne so anaze enso omo utu omo ye what you say enti abeto no won fa ne hu ni da so mo sie papa we nsa me patcho se papa wa ye tie se ewu me wa ne nsa ba ko adikan wasamado ye sie ne nsa ene wo se fine me nsa no a ye twa no se won fa nya hwe a ma me hu me nsa no we mensa no e wo hefa fa mensa no fa ma de mame because baby me free no se be ye kro no be wu a menya o ha obia no fa ma me ne yenkoye amamla ne amane bi ensa no ontumi provide nsa no enti papa yi wo pese obu no bra no su ana ye se asem bi hu ni adanse e twa bi hu de de adanse so on ya me cho no metimi me gidi a chia me se amanfo ka se bia papa wo de na ye nyan kama de bi se be ya usika beba no wan fa papa ne nsa na ama no me gidi obetimi asisa enti abeto se ho ahwani no wonya na dwen se wonna na chima papa ida na yenye Asem Mpe Nipa fo yenye ya dwen se asem ne ni achi ebedi achire wonya na dwen se galamse ne ye illegal enti anko ba bia mi papa no se mi donyame mi donyame asem we ye bedi achiri etu ase papa we ne nsa no se abeto na hu sabe nyansasem bia nka nkyere papa ni na busua no wan pesika bia mu oduro na wan fa nya adwuma ni ebe champani ni ebe nchankora na me da ase okay ye be ka kira branti abeto no se eduru ba bia ho odin pia kuja Sompa FM ho odin pia yakuja Asem Mpe Nipa adwuma no wa ye nyamu sika nyamu mfaso enyemu ajapade abranti so no so be pe ajapade de akwa kuja na yire ne ma yesi abragalam se no de nanso so manfo gusu o mo ye no emfaso bia bedi ho abranti wapira sede aberwati aka no asem we abeto ye yiwudin firi mu a enye yie enu nti no wadawroma committee chairman ye ne din komo no wono kura sika wo se wode ma abrantie no enye sika papa esua eti pebika abrantie ho committee chairman kasa sika ni sua eti se wo se ekoko to na betumi atwa 1 billion kura na be man artificial hand dia diume masem ma ukromofu hu ze wo ni papa eduru babia kasa wo kasa no wo bia be hunu se wonye ni pabonini mani show yesu yefa na ase mam eye wunwa pani wadi kaka enti presike mu oduma no so nya bi fa ne mo ne bra sanye wa fidie no ko ho a kwankwan kopra abeto misrewa okay pani ka wakoma to ye mwate ahani Asem Mpe Nipa no yen ye boa woni bie ni ediwo ni bia asem ma no ka wakoma to yem ye beboa wate amu wakoma to yem efiso ntimi nya adwumadin bia biem sa ka wakoma to yem wate me wura ahopa okay Diamed Diagnostic Center sabre Dr. Marina ene Dr. Joshua omo ene de Diamed Diagnostic Center aba na o mansem omo kanyina ene se omo hwe na yade ahodo a Asem Mpe Nipa duru ba bia gini pankwa efiri ne nsem no omo baba besa ede amamanfo eno nti ene omo de Diagnostic Center we Diamed omo de aba adokota fo mi no makom nyansa ene omo nim de abo ho sa o na omo se men kan cho se say liver kidney no
any prostate no asabe no amanfo dodo no ano enya ho amane enya ho asem no osa no ha amanfo no eduru ba bia wo spinal cord no se de esi atwu hwihwim no hwe spinal cord ho ba asem a wan hwe untumi enyina ho eno ho asem ka eden pa eno ti Dr. Marina ene Joshua said omo asi ede diame diagnosis center no aba no odofo yenko na ye liver na ye kidney ni prostate no osa no ene ye spine no yenko na yenko kodi ho adwuma ena nwumire o se meka cho se de wakwa wodari mu pa se fibroid no na du ba bia ikoyi operation ye de ye no o se debi obeyi fibroid no wa bra surgery bia enka ho odofo eduru ba bia obemma wankasa wo a wontumi enwo no onkwamwa na no nye den no obemma nyoma egdegdam se tenkom na watumi awo afa ho na wafa ba efise be man se dia manfo esi edu atemoda me na sese wonwo ye no awre ho pa eno ti dia diagnosis center limited Dr. Marina and Joshua se men kan cho se se opom ewo kumasi kropom ha 026 70 18 289 sana ose memfa ne mano entudwa enfama 0267 01 8289 na okonkran so a ema wo yusu no wo honi na ofre wo mo ewo nkran a eno so obenya wo mo na Diame Diagnosis Center Limited Dr. Marina Joshua omo so atumi aboa ewo nkran 0243 176 119 0243 176 119 Diame Diagnosis Center Dr. Marina and Dr. Joshua omo enese menkasa se mochro liver ni kidney ni prostate ni ulcer and spinal cord no problem bia no me ba bia ye me de kra ne se wo se fibroid no mfa sika bia kan wo na so fibroid no e be free ho ye ko om ho ye from ho anhoma no e be boy ye papa wodofo dwumadie bia eba wo Sompa TV Sompa FM no so no ni papa odosomimu odosomimu edaja wada ye so ni konwa so anondunu ano ekosi dumienu wodo somimu ye yire no pampe kire wodo fowate na wodo de ho asem ka no edene ye be cheche ni atete ebo ye fidie wi so amanyoma akonkan kama wodo somimu no me akura manage ho papa odo asem de efe eye kirachi nkunwa eye kirachi nkunwa eti kirachi de ho na emiemia na miemia wawadiem efise awade no eso a eye kama wochina eye wukuada eye Dr. Bawumia's hour DMB team no wo mo beba ha no nan no de Dr. Bawumia ajo ene de opeso ojo ena empo kra no wode osukokuru kwa manyuku no manua no benya adwakese no Ghana ha babia wode Ghana beko no enya asem keto digitalization no ebeye adwuma manyoma akonkan enti dafiada ne nkoda no beba ha no nan ekono no siaso no ewo Sompa TV Sompa FM Kumase Sompa Sunyane Sompa Nkwanza Tarawan TV Accra ni nyina eye yemfidie ebefa so kama kensa wano so efiada kensa wano akopra ukani Japan wano so ya Central Mlache bidwani ne nkoda no showdown man no wano so edafiada ne nkoda no beba be mama fo showdown ewa fidie we so abra no nan aboko ne no sia so Sompa TV Kumase Sompa FM Kumase Sompa Kranza Sompa Sunyane akompreko Canadian Japan ne koda no obebe mama manfo showdown amanyoma konkan pa the Word Prayer Ministry wono ana sabre no edaja wada bia na bra ya so ne konwa so na wode ne dwumadie no eba na Apostle Alessa Champon wono ne bompaye Tech Botanical Gardens wono sese no ne dwumadie no nyina no wayi afridaja wada no de ababnada enti ebrada ebeba no brada bia no Apostle Alessa Champon said ye obo ne mpaye ewo Tech Botanical Gardens no ne mpaye no de bi ba Sompa TV Sompa FM enunti na watwi wadie wonyo enunti no free next week ikono dabrada na watwe se ne no yenhia no Sompa TV Sompa FM na o counseling na say empaye bia na yade bia da ne konua dan so no obetumi ayi e de free so my talent reality show
My Talent reality show eno ena Sompa TV ene Michaelist Productions aka bom se wo de ebrew time September ya no de eba dwumadie no eba Sompa TV no eso wodofo akoda wonim nyom to wonim asa na epo otimi eka news no na yedi dwumadie we ebrew da kwasiada Sompa TV no nan abapem ekoni no siaso no wodofo dwumadie we so ni je ho pa dia na pese wo so masene ana pese ye hwehwemu dia ye frɛ wa homatrufo we so 0240054263 0240054263 0551931931 0551931931 abraho sem free to krum enso abano yenko ni ekuti dia frɛfo so eka hello Osei yey yey entiem ko ayere ahwiri ma na mbeti mi akasa ati bela na ndeni no mentia mo ala sabe shedi kutohele sabu dinga dena makina eta na sabu mo sa so sa tan na ofa he so se kan se ni no do yi o si gala mpe mani go de gina no ye can play no place there is no way so be say you know we are mojan you abet can be that ye won tani phobia over benim tani phobia din ba o mo say every one can phobia that say don't come and be an make be do no o be because that say dey you say dey see be ja dey bu so mo say mo ta say ben ko bi na papa wa he na me won tani no ko ho ga na hata da na ncha dey bi no anokwasem papa fa ye ka dey 100 million dey sha 100 million odie iswa hello hello udin baby afrefre me dini evangelist ko Aboagye wo sasa Oforisuo Sompa ayimre me aho na asem no mesere the dia ka ko no mo me ka se bi illegal ntino abantie no on funny pra enko da bida oh debi yanyansa Emma akitia pa so ne mpempenifo no mo enye na branch na so na B2 se wa hwan ne senk kana o ke kana en taso mo minimum se mo bitimi IDD ama abranche no wonya de ebeboa mo no so de abone bra onya me na adwuma ametia say hello police good evening maje Osei Mpe Nipa also ko text Noki. Na pacho ne sano ga papa o ko diska o ko ye ID Osei because they said ne sano e try no hello Ethiopia me say ne sano e try no the galemse ne sano mo tie acha wa ma do pe bo se diska ne ba ne ba o last week the ga ba ko sa ko ibinji o ko no ko mu kunu o de ayi bo ne beti Olu sa na ye sa komu kunu ti omo guy papa no mo mo mu diska vi ka ma no. No okay. Hello. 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 Udin baby afrefre. Mo che fam Michael. If free. O dash FM. Michael yentie o. Passion and what is Macolan Cosulaso. And so call no boaty as a canna. Your family, Sofu. Yes, no Canada. A branch of branches are branch getting the how about and in Sunday. And I'm one, I think what them never. It will be all year guarantee. Now, my son will cost 2 months. I mean, 3 come on. One more. And your branch piano. She's young person, so we nearly can in Sunday. So in total, we can't get there. Every year, the start to Yakuma, every year, can be a start paying Yakuma. The Papa of my and the Hata. Only Yago Fichi. No, plans. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Yenti Mpe Nipa. Pacho, Sisi, Nipa, Abusafo, Mose, and Pacho, Oh. Can for back baby or call. Ya besra brantia betu no. Mesre no. Second in wapra. Kobeye ne sana kura so ama no.
yesere no a production team ne no bedim komo ne ehu kwan be fa so be bra ye be boa brantie panipa wanti na ba ye be boa wate ye buta ye kese ye be boa wate kan wakoma to yem abrotia also Matilda Jache was so share free Germany ye da se papa Matilda wache de no beba ma start kind Marian Opoku so share free Canada once ye da se abena say hello to you too a wonderful daughter say ya na wo mobile YouTube so yo and ya kan comment no why enti ya koso abla becha mo de free next week ikono oba papa kubi say hello or watch here every USA ya da say wonderful daughter say ya na wono so aka hi ni bi yo yan so ya ma hi why hello opoko e mo so hwe ye free chronoma francho sanso na Faustina Blago wono so ma hi wo ho sanso na opoko e mo so makan wo de no yemfa wonderful daughter o say almost so almost stepmothers no almost stepdaughters no so eya o mo treat you o mo show love ne yes o mo ya ade bia o mo nya no hu no fo so no so say ya na wa boso afutu sem na wo de baaye no o say no so hu hia Douglas afo say hello Elizabeth Boadun so hello yes so ya da se papa Shadrack Ajema Dua Facebook o see great team ye adwuma Durable Abrafi wano so say wano so de abaso body man director Mr. Okan Kwadwa Asem Mpe Furniture West de ne de ba me nyina ya jo yes so ye mo wadwe da se Shadrack Ajema so say ye bo adwuma na ofoso bema ye nua ba ko desert storm wano ma nyim patase o say da wenti Asem Mpe Nipa de say de mu ne nyina wonwale ye ne ho be de basa sa ade say de yo usuka no nanti ayine sasa me ho ya me style bi asa mo ya basa bi eno ususu so de ato so nte no ye chia ne papa ode etiefo ni nyina ne ye da wo mase ye kɔ ye ka kire mu nyina se diaspora group no be so be kan wa Asem Mpe Nipa de no 0243 uma ye haya ye beje wo so 0243 585878 0243 5878 wo house so abetimi afre e de esi so sanso any production lines ni so bi 0546 883287 chief executive producer ne number no 0546 883287 and 0552 0955 93 0552 0955 93 and 0243 5878 emu bia be frɛ bia no ye beje o so ne apɛ wasɛm no pomasi brɛ e de ama e wo Asem Mpe Nipa adwumadie so your solution is always here. Okay, na ebraba me de Sompa Asem Mpe Nipa dia santema gia tum no ebesie oti odi fro pɔ kwabra nka bema usu kantankra ka woteneka ohene yire akua ye boa asuama brewatia oteneka ye mimi abana mire ye fini dina na ya banza brampa wono na chichi video fruma ede maame ekoba jesi simprimu bema ka producers no sa na bansu ni de sheba kwaku ye boa ka producers no Rashford eboaye ima eboaye na ka kire obi ono so eye agona asama de David omunyina eboaye muka ho na Sompa Asem Mpe Nipa ne yetumi di show kese wi de ebremo kofro bofu mpa be maso ketua me yiprebre na Osei Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo menam tie adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so ne so do driver ne touchline ko a makramo me ko long time. Onitin bi epue opue ya wampue ni kwao odi enije ni nkwanhye abrabo mu afutuo nyamsumu ani daso ede enije abro ni panyina Sompa ba ebe sungima Sompa FM 93.1 na ya woni pama o na wunu hu arada efisa gudie mu nsemo obenya abrabom mu nsemo obenya nyamsum mu nsemo
Aniji Munsam Ubenya, and Yumpana Kakuma Ubenya, Yamai Muamanya Sam Ubenya, or some party bravo Ubenya Nina, Sompa FM 93.1, Sompa dear, Emma Ketiapa. Music variety. Sompa FM. Anyone
rodo Setri so den narambwa Minyami obeyama wo Yashwe hanai Yagazaro Seti tenarambwa Minyami obeyama wo Misinyati tinyasa numpono Eradify any Enti wuje no nyeti sedenambwa Minyami obeyama wo Enti fa ore Sheradimo Senya tibiara Minyami obeyama wo Yakome nyami Yazime nyami o Setri sudanarambwa Minyami obeyama wo Missy ya shehana Yagazaro Seti sudanarambwa Minyami obeyama wo Nyami beyama Nyami beyo Nyami beyama Nyajidisa nyami beyo Asem nedia to sona we wanna be a yeno Ajuma na say no Fabra winyami anymore Why you mad come for no Also a bayama boo Unyanya jidisa Unyami obayama boo Awutaji nina Fabra nyami anymore Now no na baye Onukutu obayama boo Nyami beyama Nyami beyo Nyami beyama Nyajidisa nyami beyo Nyami beyama Nyami beyo Nyami beyama Sompa FM Nyami beyo Jekome nyami Yebdime rodo Setri sudanarambwa Minyami obeyama wo Yashwe hanai Yagazaro Seti tenarambwa Minyami obeyama wo Misinyati tinyasa numpono Eradify any Enti wuje no nyeti sedenambwa Minyami obeyama wo Enti fa ore Sheradimo Senya tibiara Minyami obeyama wo Yakome nyami Yazime nyami o Setri sudanarambwa Minyami obeyama wo Missy ya shehana Yagazaro Seti sudanarambwa Minyami obeyama wo Nyami beya Minyami beyo
way. Then I mean one rama only pebia or refite. Yes, sweet, yes, yana. Or do you be some way? Na mama wo. No more dropping free, we are seeing.